Jesus' name. Amen. Obuoba Yankopon Israel papa Yankopon Israel di ahenkan mpo nipa no na dwen ho so di adwuma we ba ha nipa ko odi tum Yankopon Israel se nipa na Obuoba no pe wa kan sema man papa omo Yankopon kan ho na de kan ho na yi akere wo Obuoba manage ma ho fama se and metimi nya because my trust every time we a product, to be frank, you are a product that we have to be proud of you nyame Israel be masa oye great host party presenter oh, you're unique. Oh, you're unique. Me the account, so you are unique. I think the way you are asking your questions is very excellent and brilliant. I've spoken to about 45 media houses ever since the budget is ready to be settled. By the way you are asking questions brilliantly, I don't think most media houses have. AHENKAN mochi nanzo de mu hu na moka etina mamudi kan obeso nkwa AHENKAN konsapan aboze de se ade ba kwa mo bekinkan na nya disuanso ni se obi afra brezan ni nua no ma fa ya ho ta ti di anko Nyankopon enko ne han to Obuoba Ofori Amanfo na patan kra le se kan de AHENKAN933.3 konkan a onia tie AHENKAN933FM na mu tigu Ghana adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933.3 FM. Ghana adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933.3 FM. No, ya metini ya mesepi uti abraboimu eni gwasia machi sabi radio ya meneya sabi ka kawuni kanelo baby ana metipa enkrofon chetna titi kutoja mebu imuni samati sabi di ma braboimu adansia chawa because I won't know. Hey, I'm a tree, you're at your door. I'm in a general dinner and I'm from a Savio. I saw you pass a Savio. Hey, why am I? I'm a tree, a Tadaya was saying me. I would change him at Tadia Seminara. Tade for ya titem atomia samata de fufro Miami yo sakegera ya asami sana tireme kuya ya me pasie wonye era ya mi yo sakegera ya asaya sana shira ya Sochi bubom de humritu di poto de metemu fima wiemu sa atura polo brenya kuponai bami wo enimo biya umo abrano ya bublo kumene masi di pa modi metemu jinji aya bitanya be sana trawa aya bro and God of Enoch, He heard my desperate cry. He lifted me. Oh, He lifted me, and He set me free. Sakegera ya,
Adisie, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate, Ediba AHENKAN933 FM. Adisie, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate, Ediba AHENKAN933 FM. Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate, Ediba AHENKAN933 FM. Radio Papa, thank you. Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate, Ediba AHENKAN933 FM. Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate, Ediba AHENKAN933 FM. AHENKAN FM.
Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ati Ediba Ahenkan 93.3 FM. Munam Suraya Menamono Yena, Enyama Wadea, Enyam to me, Ochasunyamina. Emojadi mi mwafu sani ninara, Eya Wadumbo. I didn't feature my baby. Yes, Wadumti. Mayoni for Nimonam Suraya Menamono Yena, Enyama Wading, and ye be to me, Ochasunyami, Wadumaga. Ghana Adisi, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ati Ediba Ahenkan 93.3 FM. It's a beautiful Thursday morning, live on your family favorite radio station, AHENKAN933FM. Biggie Sano Pre Bibi Abakodia. Asmati Emrebi Ariembomio Obuoba Semedi yo semenumpa Ashiwunya menkwa Oba mi mo Medipeni na imimaye Adavu de biku bubumu Agodi biko umu Ewana watcha sunyame Omane basake siya so Wome so Na omana yari satu mi meso no Eto meso Ewana Etu chayo Yemfa DJ Eni ahonkoka Emfa ntunyumi Sanse nyankopon ayebi Erade ne edini yie Yekoda se wufo adom abo adom so amena no pay yakan tiasefo ho not just atiasefo nemom atiasefo ahoden wo omumu atiasefo ahofe adware won atiasefo a nyankopon animonyam ayekese de ama wo mo Erade yakan ho a. Now we have every right to say thank you, Jesus. Thank you, Lord, for the life you have given to us. We do not take chances of the brand new day you have permitted us to witness. We do not take chances of it. We see it as a real opportunity being given to us by the divine God. We are so much grateful, our Heavenly Father. Yeah, that was sick. Eradi, I share with the animal. Yes, you come with him. I ain't come with him. Son said, you are in a brother in Tiasia. So Nankayan so anyway. Say a kodama, dear chin. I said, I can't ready. Blessed Sun 2 p.m. Asante Mampong. Baby, you didn't am the chile Yabeka Wasem. Robert Adu, or see, I'm watching you live from Elmina. Keep the good work. Yeah, that's Sibibri. AMG Airtime. Or say, I'm Eric from Achim Odan. God bless our homeland, Ghana. Muama joining here with your comments very early. Yeah, that munina must say, yeah, Nimuno. Yeah, back in Kanya Kaka Huninada. Me pacho ne eye yawoda. Sena medical boa maniano. Matching ya de bramo. Inti a free sabre ekopim say anopa. Non do ebebo. For God and country. We are back on your radio. We are here to do it as we know how to do best. On behalf of the team.
We are broadcasting live from our national studios here, Equia Afrakoma, Obatampani Studios. We are booming across the length and breadth of the world by the kind courtesy www.AHENKAN933FM.com, my tuning modern Ghana Zeno radio app, all on the Google Play Store or the App Store. Call downloadina search for AHENKAN933.3. Maybe I'm be able to meet here. It is an interactive one. We encourage you, therefore, to be an active listener by way of sending your comments, your sentiments, your opinions. Let the world get to know how you think about issues making headlines each day. And into me, Pacho, I now with the 0594 841 044 0594 841 044. As it trickles in here, we will read them to the hearing of the whole wide world. And of course, they will get to know how you think about issues. Maakye, of course, is your most authoritative social, political, and current affairs talk show. Our core mandate is to help produce a well-thought, provoking stories, and also help you shape your understanding of issues making headlines. But so I'm not doing this alone. And Penny say a two enya echijina foa obeti dima yawo dima kum enunti yam fasida and confirm ma boafo wa daroma Oma put this together. Udi AHENKAN933 aboa adwempa hene Kofi Mensa Kobi K Kwame Asante and Abilima Mimi di ne de ensesa ye kumanana Ojia no madehye asase aban minti jai Obuoba Ofori Amanfo, the Commander General, your shefa and Sroja Bakwa Yaka Kotoku Mayo. Yes, here on some name. Why, ya, why be what yet now? Hey, one or some way, DJ. Be anyone of more than just say one person. And I will summon an answer on what was some and man was sunny. Oh my goodness. I need to my journey across the globe. Yankopon come home and unti second chance kente clothing. Also live from Kumasi Mamponting. Yet I see second chance kente clothing. And a Philip in Renza. Philip in Renza. Or no, so say watching you live from Kuwait. Abruchi Memo. Philip in Renza. Yeah, that's Ibibre. We say we must join from Amasaman. I answer man for the Mumudoso. Omo Kasane Doso, chain one more Casano. So from Takrade, Takwa. Eko Pim Kotonu, Kemwako, Bangladesh, Bupe. Baby, I will be our journey and Yankupun Shrao. Now on count home. We've got a lot to talk about this morning. And into Kaya who I win your eye. Who himself pure water. Yes, I bet two Nibuana. Oh, auntie Yanni Macatro. Sachet water producers. Almost say a near my cardia woman de Ekan Yoma boom the woman in Suno. Nebuano if you couldn't nimupa, and Santi, woman so be pija a bonimo, and unti pure water by co ye beton 50 pesos.
na fei bag back no ebi ma ton 9 cedis. Pure water bottled water no ketwa no eno nso mo so beton 2 Ghana cedis. Madam Fubi be say can you imagine? Oh my goodness. Can you imagine? Aisha Juan Endra ye de no echo Accra Circuit Court. Na ebeto dwa say ono eni nipa be se me ensem bi e ka ne ho. Ya ma wo mo bill na ka mo plead for bill, but unfortunately yamfa ma wo mo ya remand wo mo into police custody for the next 2 weeks. Say omo sign and reappear e wo court. On our table, we will delve deeper. We will unravel all the mysteries behind the Galamsey and the political gimmicks I associate. Ghana higher than the air kutia Galamsey, no, but the reality is dawning on us. Anopay, maybe moon koma kwechi. Unsa me catch the wendra say, me wo ensemi ana ye pesi ye ka. Edify Galamsey, who the genesis of it and where we have gotten to. Anopay, we will find time and talk about it. It will definitely be on our radar. And into joining why now when we say yeah to so no not Ghana Private Road Transport Union GPRTU woman so say Yakopon Adama from the 21st day of September 2022 woman so baby pija lorry fare no ye be pijam or hamabu pen aduasa into 30% transport fares increment and a GPRTU almost say omode be ye juma and rana me catch that will say Ghana Airport Company Limited womo the krate bia babonti omo kire say womo juma eni baako omo interdict no aden omo interdict no omo kire say National Security Minister Honorable Ken Dapa Opanini tu kwan no police officer no akọ search no search wa search ni nti no wagu nanimu ase ama ya interdict no na eno na enra Honorable Ken Dapa enso na no atumi no so da bi ono de ne wo ye na dwuma nti wogu nanimu ase hwe enti Ghana Airport Company Limited as quickly as possible no mo sign and rescind the one decision am yes and come be interdict no ama me no ka say mpanifo san de rejoinder ana say omo de krata foforo aba abonten a omo kire say omo rescind one decision a omo yes enka omo de be interdict one officer no anopa yi ye beba ram na Professor Kwesi Enin or Director Faculty Academic Affairs and Research Ewa Kofi Annan Peacekeeping Training Center. Openi a raise issue. Chere say openi na oye in charge of Ghana Airport na wasenka ye yina die. Ye be na ye di mu nkomo e di amamo. And when chin so NAPCO beneficiaries no, unim say still one typing say was ye de ma wo mo akatua bia ne was ye de ma wo mo no. Ye mfa ma wo mo. Omo ani abre omo chere say omo be koso aye dede omo aye dede kopem bra ye betua wo mo eka no pai. Yebehwe na yenu omo abonkomo ene ya wodenti de abrabomu ahintasem de bebrɛw abrabomu ahintasem no ene ye de bebrɛw last week unfortunately yantumi amfa mrɛ but ene no ye be make sure say by hook by crook was say ye de abrabomu ahintasem de ebrɛmo san say ene asem a ye ba bedwendwe ho ne no ye so special a was will be a etimite ho asem enti anopa ye de bebrɛw. We have this and many more on our table. Wa winti and ye dibaye and it can and of course Obi a dini birthday so I bet you the abani wishing the amount 0594841044 0594841044 Ebiana would dofu obi a would dono person was celebrating in a grand style Fabra ni nyane kama emfa ema me ba cho ewie mo brand say me fan to us na me fa nyame asem no so emfa ema ne yenye sorry so na sports emra
Me remember Renfi said ne the 15th day of September 2022. And yawoda. Say ne wie mo brani besi akọ. O se ahomachin ensuo ne hyase na pete nti o kire se bekoso apete sa kakra no a na ye kọ yen animu no na ensuo na hyase se emunemu ebemunemu ensuo ne bemunemu pa ye kwa awia bremu nso asa pepepe ne beye na ene no o kire se ensuo ebemuna no edoso chen awia ebebo aha nti ene no ensuo bemunemu pa awia bebo de nanso awia na hoɔden ne nte sɛ ensuo na ebemunamuna no na yɛkɔ anwumre bremu a ensuo na emunamuna yɛ ne bɛhyɛ aseɛ sɛ ebonimu ase ɛbɛpetepete kakra ɛne nti ɛyɛ na wahyɛ ne nso ɛde amame enti ɛna deɛ mo a mo send messages no yɛne mo a na ewuo enti sima bia de ba yɛbɛkan Yahooza. So I mean, what the end? You better want some later. We see a friend of Stacy. Ya adom at the pa. Stacy. Ya adom at the pa. Also keep up the good work. I'm Stacy. Ya at the pa GH from Achiase. And into Stacy. Ya adom at the pa Achiase 4. Me just say bibi abako there. Enti yedru Achiase dia. Mame fan chia stronko. And confirm mame Adwa Comfort oton will be a provision store ewo wo mo run about no so hwa mame Comfort no pay o fa na tell your ten ati wo nya men konwa eni pa kwa men kopio Obuoba Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ati ediba AHENKAN933FM FM. Watu wasum Eruntina watchwe nyina na yede to pon so a ye dwendwe ho ye se seek him and receive rest. Hwehwe awurade na omaw ahome. Hwehwe awurade na omaw ahome. Eni nti dano ho na hwe onwuanim na ka kya ne se Obuoba se awurade so wonka nkyerɛ wo se hwehwe awurade na omaw ahome. Yenka ne simple fu egu won so wo de afa ha wo de asen ha wo de awura ha wo de kyese me se hwehwe awurade. Ena no na enra na obi kana sema kyerɛ me o se obo u program ne de me mfa ni agro na me se asedankan awurade o se unsem a wo kan nyina ye no kre na emprempren ne na wo kan de dodo no a enhye da ente wase akyire yi but yen a every day one wo kan wo sha ase se wo kan nsem yi ye de ya dwene akoma di akyire no na ye de ye adwuma no ensankyani isi we abrabom odi mu se emfie 9 ye ti asem a no wo ka kyerɛ me obi nwia no o se emfie 9 ye ena me tro application yo e de akoto adwuma bi a sa adwuma no me kɔ dɔ me koma pɛ me kra prehwehwɛ sɛ menya sa adwuma no a mani bɛgye pa emfie 9 ye ena ma tro application de akoto hɔ no mo wodi mi sɛ enra ena o mo frɛ me ena m sɛ saa ene asedanka awurade ana o se ensɛm a ya na wo ka ni nyina wo ka wo preach wie wo ka nyame asɛm ni wie na o bɛsɔre a no aka kyerɛ sɛ yenye ya famu de ne yenya ne aka ne ma awurade na yente ase sɛ eyire so kyere so sɛ den ɔyɛ agyanyankopɔn ɔyɛ ɔbanyankopɔn ɔyɛ honkronkron nyankopɔn onwu yen animu ase san sɛ ɔyɛ adumura ɔse saa wo nsɛm na wo ka no mede me kuma di akyire na masomu a ma ene emfie 9 enie adwuma na makoma e pra hwehwɛ no afei na ya frɛ me emfie 9 4 years and on the application akoto ho na senka sabre kwa da senka application no obi kura de akoya ane so na application atimi ada ho no mo ama sɛ ye ka sɛ eyire so kyere so sɛ den agyanyankopɔn obanyankopɔn mu yani mu ase na mpa emfie na anie na application amode brɛ ayi DJ Nelson mu ko bisa na so odimba bia bi kura wo DJ Nelson ya na application be sini so e be sini so saa no a ohari mu di was we mo fanko ayi washroom ho DJ Nelson djuma we di ne ha no mo bo mpa ya mo bi ntie tia no
And as I get to application no otro no de akoto otro no de akoto ba ko bia all paper un say ye wadwuma bi won wadwuma ka cha adwuma we de ye fa me mu a to say despite media say obi say se ye fa me mu a to say henkan ha yi obi say se ye fa me mu a sa na tie obi no say kotoko se ye fa me ho pa se me bobo a enti wutimi nya adwuma bi a eda wakoma so pa o say adwuma no e no so wa try application dia akoto ho emfie 9 ni afei ni afre no enti o se wate ase se asema ya na meka se eyire so kire so se den a ewurade ngu ne manimu ase no no kre e na wo di adanse na me se adanse die ne de se me wie ni se ne se ye bia homa na tum obi amfra anka ye nto adwuma die ne so adanse die no edoso na one holiday bi ye wi a ye be bie pro na to ho be bia homa na tum na wa frɛ no abedi adanse ye hwɛ adanse die no ye nka mfa nhoahoa ye hu na emum ye di adanse ye de hye wo mo a wo mo abamu ye bu wo mo ma dida so ya asa no ye di sa adanse ye ne de hye wo mu nkran se ye nyankopɔn no da so tiase oye titi nyankopɔn ye ne nyankopɔn obekɔ so aye daada nyankopɔn na nsenkyerene a wo ye ewo ye nananam breso no sa aduro na no nyoye eda so wo ho a sa nsenkyerene no guso eye eni tina no pay me de masem si na masan sori so asem a me ka kire wo me nsesa no eno a na me san ka kire wo hwehwe awurade na obema wa home hwehwe awurade ewo wade ye nyina mu suku na wo kɔ hwehwe awurade aware na wo pɛ hwehwe awurade akwantu na wo pɛ hwehwe awurade sanse awurade asem ye ti ase ewo Matthew chapter 11 the verse 28 copy 30 no osesa wo pre hwehwe awurade a obema wa home awurade bema wa home obema wa home e de afiri obre no ho awurade bema wa home e de afiri nim guase no ho ye didi bi di ama wa ye de frew awurade ba jiwa firi mu seek him and he will give you rest, everlasting rest, forever rest. And awurade nyankopɔn de bema wo Kristo asomdwe nkan ho oya adumura mema remfi oya gyanyankopɔn oya obanyankopɔn oya hon kronkron nyankopɔn o de ne se wo adwumaye ye wafamu de ne gyade akafa hye ne nsa na te ase se eyire so kire so se denyara oya adumura yi de ongu wanimu ase da onya wo nhye yare nsa onya wo nhye abayifo tumini ni mpanini nsa obehye wanimonyam Kristo asomdwe nkan ho na adom no so mfa ma wo medin nsesa ye Obuoba Ofori Amanfo. We say happy birthday. Also today is my birthday. Obuoba, ye frame Kwabena Steven. Also today is birthday Obuoba. Hey, bro, for the amuchuro bio. We so say also hi, good morning. Parkwesi Philip from Achimoda 7 Souls. Please help me wish my lovely friend Ago Priscilla a glorious happy birthday. I wish her nothing but good health and long life. Shout outs to all staff of Frimpong Enterprise. Parkwesi Philip, Edia or no Eddie Bayaniti, Ago Priscilla, and your birthday. Live to be 93.3 and beyond. We say happy blessed birthday to my loving sweetheart Kwabena Steven. May him live to be 93.3 and beyond. Abigail Duchumwa. Is it Reku and I say Weku? Anyways, or say or Kumasi Swami. Please tell Kobe I love him very, very much. And what the Bible quotation dia kan ho. Enti ono so ne de no. Ne de o de buy no. Onso betimi de o de buy ba ye can kind come at 0594841044. Why now ni mu no a wodi ne birthday? Let the person feel so good. Sports, yeah, it was so. Abozeke Sports, Jagum. This is the moment we've been waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time! Oh, to Jagu. Oh, Chairman. Bibi aboko Oh, Nami Adom, Bibi Aboko. Nendo ako share to Jagu. Oh, and na nyemi na nami ba.
Why na so ba? Na chairman na Ni antim free na katu yem hwan ya. Boni din. Na wenti mo ah. Ye hie we kire wale aka. O chairman na lam ti se na wo kan. O se wa mi se adwuma de mi fe ni agoro. O bi de na to so. O da bi na nyame a. Unse o da bi. Unse ye timetable no ya yenti na henti. I say me ne kwabra no. E ho no unse no otu kwan ko keep. Na no nim se timetable ni aden. Ya sesa no. Nti tam na ko ne ba ye na je se asun awi nti onu a wonim ze onu la na geba na obi de na to so ana da bi say asesa timetable am ya me da no ni mu so asesa timetable I don't know me say o vice na ya timetable nti o vice le so bo wa ma de omu tu ama yagun kakaka no o ye ku omu tu ama yagun o la be chama de ti ye ku ti o ku di ta o ma chi o na be chama de onu ani vice necessary o onu ani vice vice is a timetable na boss ni ma I don't see asem foforo I don't see asem foforo mi amani ni hu it vice na money boss amane kwabena e wasa wo hwe wo hu ye wo onu say omu tu guba no mi ama fama duadu ma o duadu ma le go see say ya di o ba se bibia bakori e bo bibia kama yaba no so de na yaba oh sir yaba minister bi ni nsem kan ye say yaba world cup na yaba no so de ni yaba bi bi ni akọ ya say ya is get amala na pest who dance so around yeah pest who dance so around by homies e je den ya yaba ni ni yaba as you get amala asem na wo kan no mu ovi oho say na na do dan ko fa na man post ni say ya pro ba juju no ofi because am tin nka chefa say wa yira na mi kro mpi kwa mi say mi tin nka samala touching on your horn I will tighten nka on your tin nka say oni post bia dabi say your MP hey enwanwa nyanwa fa say wonu say enwanwa say bibia wo ne bre bibia wo ne bre na oni president free club akoso fa ni ejiche post ni amawa da be na o ka say o MP adi no o say 15th and I say na 15th and I was thinking to two part that go so chairman why you ma be brave but me am hu ni say yen o dan for penny for na nkasa ne de me nya sure say kuruma for na o po won pie de o dan penny for so oh chairman da bi say anasa o vim ko fom say me vim no de o fon kakra sometimes bi enti am vim no fom ni say me hwe de wa o dan na me de tutu kuru bi hu a da bi o tie o share 15th so on the 15th September oh Africa by 1 month say unim 15th no say ene na etwa to ho enti me mo ma to anwumire o mo ma kopim anwumire okay say me hu se nje ni bia na say me na me MP ma we kan ready say me na me MP u be declare me na say no de upo ma ba be MP me be MP so a efi a oni MP ni vie no otim no kwa kutu na fi na me ma kwatena ho oh I see me na me MP yo ya ene want ase kura ni on pa soja fo so me ba me dia soja fo be ba buga yate enti MP in making yes ba o wa japade bi kwa me say beto MP oti apakan mu answer na be ko no when message bi o mo say message number na sign boni bi na 0594 obi ne girlfriend bi e bi be o 0594 841 044 okay and also can you be an old can or better that you say obo this obo sambo 0594 841 044 okay ompene bi di ne birthday me who type o yire bi di ne birthday o dofo bi di ne birthday na wo di ne din na bawa ha na ya celebrating the amount okay watch what about say thanks in terms in saka yo yes so say that na say mami nya bra moto aso mo ko ye be ko agudie mu sem na ye to adwuma de no so de mami din eri Joshua Kwabena ejenim obete wo brempon opokuware enso enkan afa Yosef Ajiri etai echire sansa Raymond Ashete utimi twaniti afa ne rat ono so te echen bibia eba bejao ene anope yemfa sida ema unnatural mineral water insuo yensu a o start
day na so nya bi na onom na bibia nso ekoye edema nsuo emote na enam inyonndro da yenti no na ese onoma enkofo ha bia enso emfa embreo papa de man nipadua no nti koja bi na bibia enso enkoye emfa ma ebia punsie bi na ekoso oye engagement oye ye party bi na oye adult meeting bi na oye na opensuo aserve wase a misrao nsuo no enwan ne unnatural menu a water oji na bobo say yes say ye nsuo na ye wo nsuo ene no na say FDA ajatum say eyentu numa enkofo ha bia enso emfa embreo ewachire opendudu atu a na say ye kira kwan no wo eye achimdan opposite Ghana Commercial Bank car park no pede wani a bonsa bronsan bi wo honom ne wa odu ni chemu wo mabanya bi no atu na bibia enso akoye enso edi ama frɛ number yi na afei nkoma ka wa kye nyina no onso gi fafin panifo ho number no 0249 680 213 0249 680 213 and 0500 231 091 0500 231 091. Pacific Mass Enterprise so ya sen anopay na Pacific Mass Enterprise de oyan oba ya so ya eniama papa ne tonton esanse ye niama no ye wuram e wo US ekofa niama papa de ba enye niama fake auto ya di siwa na esan ma problem enti koto niama no e wo Pacific Mass Enterprise na ye no eniama ye tonton se netie ye tonton Charles oba betime nye bia ma afi ye tonton tables musical instruments asole fo no afi wo dan bi na pese dan jigum bum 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 dia fo ni chemo e wo Pacific Mass Enterprise na kwaji oniama ni bi na nso entimi mo afi hand dryers na yese ugura mu wo ye ma me no ma mu ye trefo na mo kotom hand dryers no Pacific Mass Enterprise afi grass tables ye tuntum bi ugura ma pumping machine ye galamsey fo no mo he galamsey fo mo kotom pumping machine no Pacific Mass Enterprise and say ya no ye pumping machine no na papa e ban electrical fans ye tuntum bi television set e 5032 ekosi 75 inches enti ugura mu Pacific Mass Enterprise eniama ye DCS ye dem eniama DCS asole dem afi pumping machine owura mu che se hair dryers for na mon kotomo na ye some hand dryers no Pacific Mass Enterprise ye eniama no na papa warranty eda so wonya ton so a ye betimi ama che se eniama no enso etandi akogya free owura Pacific Mass Enterprise akemoda ne mpatemu ayaje aboso yen coupon junction so meso eho eni ebutuo yen frey 040547 71 6580 0547 71 6580 Pacific Mass Enterprise oba kemoda ne patemu ha yen ene age aboso afe yanshan samna say FNF the UEFA Champions League no match day 2 ade games no enno nwumre to aso na sena results no eno so eko ayeye similar na tena fie echibobo kwa ni Dynamo Zagreb ebo ne kani miesa ma Zagreb fo no na so mutimi eche kanim baako afe Shakhtar Donetsk enso tena se one Celtic ekote sa game no ekoya 1-1 afe Rangers enso tena se Scotland ama Napoli echine bone kani miesa ma Rangers fo no omonso no omantimi ante Chelsea ade bobo kwandin ade FC Salzburg game no ekoya 1-1 abranti andin ade Noah Okafor enya goal ma Salzburg sanso abranti andin ade Raheem Sterling enso enya goal no enso ade ma Chelsea afe Madrid enso etena se eche Leipzig ebona kani mienu ama Leipzig fo no omonso omantimi ante saka no Federico Vava enya goal ade ma Madrid na fe abranti andin ade Marco Asensio enso enya goal no ade ma Madrid na die no enso eko edimomo FC Copenhagen etnase one Sevilla ekotiye go ni die Antobia atenemo Man City enso etnaso Etihad Stadium one Dortmund ed eboni John Stones enya goal sanso Erling Haaland enya goal edema Man City boy mo di nkunu mekani mienu a Dortmund omutimi ete kan ba kujurba hiam ya branti a onya goal no enso edema Dortmund afa Juve enso etnase ma Benfica ebona kani mienu ma Juve fo no omutimi ete kan bako afa Maccabi Haifa enso etna se ma PSG enso chombo mekani miensa Maccabi Haifa no omutimi ete kanim baako Leo Messi afa Kylian Mbappe Lotin en afa Brantian din ade Neymar Junior we memrantia ombo goals no ade ma PSG we match day 2 UEFA Champions League results e pefum by no en amde ejao afa yankokwa Masters Europa League no nyame ade na match day 2 no matches no se ne beko Bodo Tunsa ade fa FC Chelsea Zurich no me da yantam so Star Reniers e wo France
France Tonsa and the Fanabachi no mo dia bom uko Spain Robertis Tonsa and the Lugolo Glasgow no mo dia yantam so uko Italia team fan Jalwasi AS Roma Tonsa and the AJK no mo dia bom uko Portugal Sporting Braga Tonsa and the Junior Berlin no mo dia yantam so uko Belgium Union Saint Tonsa and the Mamu FF no mo dia yantam so FC Sheriff ebe welcome Manchester United no mo dia bom so ho was uko Spain so our northano race your Sadat Evertonsa edafe Omonia Nicosia no mo dia bom okọ Denmark Midtjylland Tonsa edafe Bianco Celesti SS Lazio no mo dia yantam so okọ Netherlands final bobo kono Tonsa edafe Storm Grass no mo dia yantam so okọ Greece Olympiacos Tonsa edafe Freiburg no mo dia bom na Karabakh Evertonsa edafe 90s omo free France no mo dia yantam so Samsung AS Monaco Evertonsa edafe Ferran Barros bobo kono no mo dia bom Transaspor Evertonsa edafe Resta Belgrade no mo so etimi edia yantam so afenko pemo the UEFA Europa Ness Conference League ni emwe some selected matches ness eno so eba so 4:45 bobo kwandin that is Zagres etna for ni Basel at the Erentam so afe Sabra now so no na AZ Akmal enso ni FC Voodoos enso at the Aboni afe about 7 o'clock Partizan Belgrade enso ni Nice ebebo sanso ni Chema na select Poznan enso ni Austria the Erentam so sanso na Apoel Shiva enso ni Bidario ebebo afebo kwandi Skadimba enso ni West Ham United ebebo na afe ebebo kwandi ni FC Basel enso eni ebebo kwandi Anderlecht ebebo nia we some selected matches eba so or the Europa Conference League no what for Champions League match day 2 no na say weekend and just matches no eba na wie ye na me no ka say papa fan Alexander Safin edi mlantie bia betudwa say mlantie we ye ba be yi bako na afe player of the week no akodiama no na Kevin De Bruyne osiakan edi ma Manchester City bobo kono yaboni din afe Kylian Mbappe esiakan edi ma Paris Saint-Germain yaboni din na Bratislava Jamal Musiala esiakan edi ma Bayern Munich yaboni din tim mlantie na say ye ba be yi bako ne edi Manchester UEFA Champions League player of the week no enso akọ ediama na anopeya ka munsam no edi akire wo afe yempie mo Barcelona bobo kono mo than din Gavi reporter Yansa AHENKAN Brandon and the contract extension was signed at Amabasa was signed to 2026 na Brandon team territory ma bibia ekwe the man sisia so your team na se wu hia Brandon Gavi ni service dia so team twa 1 billion euros and is ga utua won sa betima ka basa mo fran dim ade eye Gavi enra Santiago Bernabeu enra Madrid etimiche RB Leipzig ebone kanimye no Leipzig etimi afọ ball Antwerp na Brandon fan Mr Vavadi ni go no share no onu se no na abrante no na ne maami edi ni birthday also the go no enso e de mane maami se ne maami enfa go no enfa celebrate ni net se ni birthday no papa e fa no Mr Vavadi no na papa e fa Mr Don Carlo Ancelotti se yankan tudwa so catch na abrante e fa Vavadi safie wantimi anhye tengo super ono papa e fa Mr Don Carlo Ancelotti no obefi mari bobo konum afeni lance se kuta na odi bodwuma ase coach no obetetem ene ne sema papa e fa no Mr Don Carlo Ancelotti wa bedi mu sema no yade amawo afei yensi form na yembra fefefi sem no anto aso yenkopie mo Patrick Evra akachi abrante former United player na obakaya oto Africa ni nyanso baba lanchi ni book na eno be PM Ghana one Ghana president na Danko Kufuor edi enkomo na ni nkomo die mu na ochema oso ye player na se wo Ghana membe promotion akọbọ edama ebia Australia anase bia Germany ono no na owakwenya so betime sia kan ma Senegal na nso wampene okosi kan ma France na akọ wini pe France national team no na ewini na ulusu dia Senegal player no na elusu yenti ensema Patrick Evra edituja. It's just fantastic. I am here, of course, in partner also with Cheaper, but I also my dream now is also to change the image of Africa. That's why I've been in Senegal, I've been in Cameroon, we've been in Nigeria, and I really through also my social media to change, to make sure this new generation, they know they can be successful in their own country. I'm born in Dakar, I play for France. When we were young, my parents gave me the choice to choose my national team, but growing up in France, I picked France. But I understand it later, it's really important to pick your own country because it's become politic. When you win, you're a French player. When you lose, you're a Senegalese player.
Enti we ayan sama na se Patrick Sevrabra funde mu pem gugu intano ne se ne city owie pe na president of the nation Nana Adodankwa Akufo-Addo on se da bi minja mo ankosa me so kakra meka na nsem we Nana Adodankwa Akufo-Addo president of Ghana enso de tuya. I saw on my calendar that you were due to visit us. We've been following your career for a long time. I don't know what Roberto Carlos will think about the claim that you're the best left back. You say that. He said after me, everybody. I thought he would have something to say about that. Yeah, and I'm not quite sure about the position of Real Madrid when it comes to the best team in the world and Manchester United. But in any event, it's great, and you have been a very powerful ambassador for us, all of us, the Africans. Not just by the quality of your play, but also by the we some president of the nation Nana Adodankwa Akufo-Addo we hun kotokuru ya o say team na best in the world no Madrid and Manchester United ono so say team o support your Tottenham Hotspur na minim di ntia o kasa onim se kotoko ha so no obaga na we so kotoko fan ye nto aso abusiafo yenko Ghana reps in Africa Kumasi Asante Kotoko nyame adoma wuram Saturday Kumasi Babayala Sports Stadium Omni FC Kadiogo Cup Champions League na is second round no baso na no na mika se Kumasi Asante Kotoko uram ewo adako jache no a training ni timi koso emrante no amantimi an travel anko Benin anko bogem ni bino enu awuram ni papa fan Zedu Zabu eye training Eric Zeze otimi ko Steven Amankuna afi Frank Ntura Mbella omni atimi ko ekoye training nyame adoma no pay Kotoko be training ewiom be training na wachina de omewuram ewo Kumasi Babayala Sports Stadium akoyo mu training na afi Sunday Omni FC Kadiogo e de ahyehyɛ so na gate fee no say ene beko popular stand Asante Kotoko LG 20 Ghana Cedis center line Ombeji 30 Ghana Cedis upper VIP Ombeji 40 Ghana Cedis na fe VIP no Amaji 60 Ghana Cedis nyame adom ne FC Kadiogo uwuramu ewo dweso a womso be yom training ochombe training na ko Saturday no amawuram ewo Kumasi Babayala Sports Stadium akoy mu final training na no na papa on na NS boss papa panya se uwurama Professor Peter Twumasi edi sembia tudwa o se mu amone nam se nkofo keka se Kotoko etimi mo ewo Kumasi Babayala Sports Stadium no o se munim de moka kwan bia so afie Asante Kotoko Cup Champions League no ombebo ewo Kumasi Babayala Sports Stadium ko tie se ma prof edi tudwa. And the pitch, I was working on it, and I said, it looks like we are working on artificial kind of turf. This is natural, and it's excellent. I think we can't find this anywhere currently as we speak in Ghana. It's the best. And if some people want to also compare, I think we can even compare very well across the continent and even beyond. And I think this is very good product that has been delivered by the Ashanti National Sports Authority. I'm very, very happy. But I think I even got the good news before coming here that this clearance has been granted, and Kotoko is going to play all their home matches over here. I'm sure that it will put all the debate and the confusion to rest now, knowing that all the matters to also Papa ono na ye NS boss Professor Peter Twumasi o se mo amoke ka kwamla jeni mu kra mu ka bi se Kotoko ekobo Cape Coast no o se sabre sesem na nya no kure Kumasi Asante Kotoko FC Kadiogo Cup Champions League nyame adoma Sunday baso ewo Kumasi Babayala Sports Stadium. Mr. Linsford Asamoah Boadu chairman Erma Kotokuru as Boboko no na ono so akase kakra edafa nanu adam kunimdi a na se Kotokuru yas edi fi eye akrala nso o se ne no kunimdi na ba ne de na se ene no na a good feeling pa na omode mpaebo na teche se the results om sakan no ebetun atwa so sa na etima continue Ghana Premier League emu yenti ensima Mr. Lens was Asamoah Boadu edituda. Oh, feeling is good. It's very great. Very great. Just for the first time now, Yebo Premiership now, Yamiadom, your home match near to me every no. I think say Aboa because ye pressure na way as I think by this time no Kolano Obia AHENKAN because someone drop car now so we near where Uluswa Ayana Akoye begging be say when are you going to win? But when you can say you need 3 points in the 3 you pull them your bomb pie say you don't have fighting. Anytime they are so Kotoku you starting league you win your first game. Ayana Ebuama Yakoya nim. Premier League no is in such a way say I need to wish one in so when you are starting the year
but first 5 matches no. Maybe I will bet that no. I'm sure no be determined maybe would be baby. Into some back last season no. Your first match away. The second match home, we need at what was so. The bonfire see being the star, they pressure and every boys no number to be more comfortably. Mr. Linsford Asamaboru Kokote, Chairman, Erma Kutoku Royals. Yanko Bet Power Ghana Premier League no. Now we say weekend we mad day 2 no ebekoso. Na no na Shanty Gold, Papa on Director of Operation, Frederick Ado, Edin Semya Betuja, or see Bet Power Ghana Premier League no, Omsi a starting or Katuja, Safia Shanty Gold, Ebobobi, Etimo Amoke Kasa Shanty Gold, Etimi more Bet Power Ghana Premier League no mum, Omukobo HS second division no, was see Munu Yamokan, Omo Diamonia Fifono, Ombe Chia Kuzita Masamano Betty, Yokuti Sema, Papa Frederick Ado, Eddie Tuyaga. Yeah, I'm for Behuse, Ghana Premier League in Ashafie, but I go there. Yenny Ghana League no, Yenyansha, see, we would have said Argentina, make us have some way. Let me say on the 8th, the Kosovo way, you know, letter our injunction say league na ebe baso na ebe say ebe na baso because of any more issue do court or see a course of na ye keka ho asem if any bo na ni go so e boy so yes asu go so a yes e boy ho a Ghana man ni wiase man nyina be hu ni say so man so na say any o matwa kopim say ye be hu say Ghana Premier League ni betimi abobi na we ni da so say Ghana Premier League be mo I say ye boy ho a na ye kokko tunya no ye kaya no tu mu din e ma e kire na ye kasa ye and a second one we say so say we be to no so ye pesi di ne fiti na enumletu na de tie no Ghana ma be ti de ye na de ko by when da so say Ghana Premier League be bobi Asebesi okromo ha Director of Operation Frederick Ado ni nsema oditu dwano nyedi musema no amamono Afe welfare officer Erma Kotoku Royals Reverend Emmanuel Kwabena Obendompre enra oni edi nkomo wakasafidie so o say ya dia operation bi eba so we no aye operation launching playing across folk ewo aye Achimo Dance Sports Stadium na idea na etechi no orankasa echiechiri mu say the thing say you na football ya adom na media kudu premier na ase sikasem eduma no ye na contem and then penifunian say munam say atoto adwene ebesi say no esi yan kasa ye word ha no nso itimi boy ho kakra ko hwe ne odi ankan ye na and even though nipa ni fi odan but enkane ade no no ankasa nso no mbe boy and now ye ni penifu akasa do atiri omo so bo mo aba but nyoma nkitikiti bo ho a ye nso ye betumi aye so what we want to do now is say be say operation House of Folk at home. Operation Praying House of Folk at home. It's here as Yibima to support Odan Sports Stadium through information centers. Society and any episode all the information centers because I see to say object information center wabu say assembly back na boroswa. It will be this guy no in this cry within the Banedia Akobwa. And now we want to take that step. Na yes nyambe ya don't ever boy. If we say bia said the name the ball but who knows if you are not chilebi obebi and now when maybe when in so no be footballer 2 ebema adwuma because last one to be called Cape Coast no mo kan say the way aduane ton for ne ade ton ade o na eyo ya because am the yoda you see na you take it when near the boa yem fa na say bia boabo fee wa he wajigina ho e bia boabo ye na e bia 20,000 na ye na e bia 5,000 na asene so je me na kasa na ya digi kakran na dia boa ne ba taxi driver you so bia ye involve Enti eno ene nkomo ne edi ya no si ene na ehyasia Clinton Koye goalkeeper Erma Kotoku so chiremu a bono mombo e wa Achim Dan no de supporting wise no e affect on punch no de ne obeka ne se mpanifo mboa na fo mtimi siesi Odan Sports Stadium na yentimbo Premier League no e wo Odan Metraka say bibia metraka say my problem supporting wise no and it'll be right my problem but aside that no I don't think say maybe it will give us problem because our share so who wow feel now supporters bonyum bossy the Jews who ma ni jinjao ma utumi ye nya wo pese onye utumi ye nya che nya wo pese onye nkra na supporters na mba yan so ehu omu so ye ni tie ma esu ye hye omu enyonya mba na we say omu say like we say mpemfo na say omu nkeka omu sa say na be omu betumi awie park ni ntem I be ba fi ama ya be bo matches no fi say na be ya ekrumo so be kala say meanwhile ye bo yo dan e wo dan adwuma be koso ye omo mo adutonfo no so benya omkaka aka obeji wo stadium ye mpemfo so be come sa na omu wie park ni man ntem na ye ntumi embassy high cause ye we fear ebia what is
ebenya no enye sa support na ebesa anya no wo hanu peoples because peoples no do say the hanu be home ground but supporters no do na so to me feel that emba because of quantity ye bo match wo fia me show pass and kenra de ye bo coronation match no wa hu nkofo e bai yes we asma ko the Couriers goalkeeper Clinton Quay also at the etudwa edisi ha na fi nyaka so Saturday me was saying because papa friend Tony Obin also was so that say Ghana be wake up say papa no mze Ghana for penny we didi me pa na ye bia na so mate abron man kan be kan no anhwa untimi enso a ye din samna simidin ari Joshua Kwabena ejenim wote wabrempon wopoku ware the unbeatable nka Remo na shete abwasa so na Yosef Ajiri enso eboya sore so na fe captain in the morning Obuoba Ofori Amanfo eri match show no atwaso. Until then, good morning. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ate ediba ahenkan 93.3 FM. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ate ediba ahenkan 93.3 FM. Me pato ya da say what the two ha na utie sports no ya wie ya to aso matching any jumedi anything men so offer me Obuoba Ofori Amanfo we say your friend money official or say great work yeah that say J Bernard nice station Crispo Fufu and also the message the about yeah beka ho asem e kire yeah that say
Ganyobi. It's your birthday today. Live to be 93.3 and beyond. Ganyobi. Oh, Debbie. Ganyobi, we are too much. So Sabrobe. So Sabrobe. Naya Makumapu. Naya Makumape. Naya Makumape. Honorable Clement Atifa. Oh, Debbie. Honorable, we are too much. Honorable Clement Atifa. Or say, na makwako register National Health Insurance Eddie Amankro for free. O say enye die hia na maye die hia nso a. Onka ho asem. Enti Honorable Clement Atifa. Arope machia o. Bejiri say wo de abusuafo no bia ho ye de. Honorable oware nurse ni o. Hwe. Onye ni pa atoa. Honorable Clement Atifa oware nurse ni ate. Enti honorable me bo abaso why adwuma pa we lecture area ni mo why adwuma honorable a say uyi honorable ofo e wo empotem ha no mo no ne otoso mienu a owo ne office yankasa assemblyman or office. Hey, Honorable Clement. Oh, there be we are too much. We are brutal. Why am I come up? Enti se kwekuba maybe san se akoto mori ase no ewo wo electoral area mu a. But baby I wanted the head e be wo ho, e be wo die mu a. Why are there? Say what would you dear? Why are there? Kwekuba mi bisano. We batch on me for that chinti infantua sumani enko yen enim nti ene wo that chinti say the bia me catch on your bra kwentu mu afutuo animu adesua ye de ma yen ho boa yen Emma yetumi ehwe yen ho yie e wade a ye nyina mu nti me pacho I ready ayenko na yemfa obra kwantu mu adesua ya to ne din se woda chinti no Emma yemanfo fato so yenko yi ne enyam pie wa ha ebe pie wa ha e kire won ene ma mbie madie mu okay afi na aba or say you don't have to be perfect, just be real. You don't have to be perfect. Just be real. Enti enano pay with that chinti. Adisua ye denam tia. You don't have to be perfect. Just be real. Enti dia na wo ye. O pesa wo prove the chenko for say oh me there me unique, me perfect, me say me no. Say udi ni pechi ade bia be mistakes. Obey mistakes. O the answer be real ma enipa hunu usu no ban ti sa me yapoa me empoa untumi nkanya me say oba kone boko me sa boko no me ntumi o boko no de abutu boko afutu a ma frɛ ko bike mu aka kyerɛ wo mo ye ne tutu jagu ohun opokum style no ye ne tutu jagu grigrig sa enti sɛ o ka kyerɛ me sɛ oba ya tutu jagu a na me ba na oga yam say ya no akode boko ajaze wo ya de de se na ya na mokeka no wo ya de de but ya de wanya botra ma yen I know abotra na minya ma no ye de ade. Be real, be who you are, do not pretend. Men pretend say we ye boko. Yes, yem boss sa ye hwe wo mo yem boss so mu treni no mo ye boko. Me boss wo trem ni me no o ye din but ono no din na wo ye na ye ono ani own uniqueness. Ni uniqueness no na no just o treni minti no say o ye din no me ye din enye so that say so you don't have to be perfect and once I so nipa ni and once I so nipa ni nyina ni and once nipa ni nyina ka say we di o ye boko ye di debi wo ye din ya na no nkyere say wo hodwo
uye di ene no nche se wubu ade pa debi. Enti ena no pay dia yesua yenda chintini say you don't have to be perfect. All you need to know and as you need to do they say just be real. Ni awo ye no mfansie hey straightforward ya kanokra ni kire wunipa. Memfa nkwa anwan no. Go straight to the point. Inti honorable for no ba kwa me penasem pa honorable Clement Atifa. The man is so real. He is not perfect, but he is so real. We are all working to perfect the things we are doing. And yema ye nyina ubia nye pepe sa. Etore bia yanka sakura yitimi tifree service na de me kododo. But do not hide the real you. Ni awoye no manipa nwunu ni awoye. Unika pre. Onso manipa nwunu so wosika. Afe ye contribution yibi anadon say titi mutiri ho. Oni tro. Onso kasa say de oti apem so. So ade azie. Enti you don't have to be perfect. Just be real. Let people know who you are. Say adie bi na wo se wo hia mo manipa nwunu se wo hia mo na ye beboa wa ye mo wo. Be real in everything you do. Enkrofo bebre pretend wa abrabo emu amene aduane enwo so omo todi no omo to. Entade enwo so omo hye no omo hye. Empabo enwo so omo hye no omo hye. Edan enwo so omo si. Efeku gro bone ene omo de omo ho adwan because or pretend minimum ni purpose so nani. You don't have to be perfect. Just be real. Let the people know who you are. And if you need any assistance, they can easily come to your aid. But what now no more? Now you're on what you are so. Now so say better na what that's what. Assemble to. You don't have to be perfect, just be real in everything you do. Eradin kan ho. Na do no so fama we no eye wo dachi enti. Obra kwentu mu afutu ene adesua. Eno na atwa guo no. Wo dachi nti what wasum. Yentwa so na yenko enim. Enti ye free wo dachi nti no ane ye kɔ ahweyi nsɛm ne ye bambo afutuo ene ahweyi a ye nyina ye hwɛ e de boa boyen ho ban sesei we are not in normal times enti wo ye wo niema na wahwɛ no waye ne yie enti ene so nia ye de nam opani wo de atoso ho fatoso ne yenkɔi Sadia de bia tai ebo momane no ahweyi nsɛm yi no eye Dr. Kwesi Baini ena yede no akabum. Dr. Kwesi Baini eye security expert and as analyst. Na Dr. Kwesi Baini de ahweyi nsɛm de soma no pa bia de mayen. Se yen kan kyerɛ atiefo ye ne atiefo a ɔmomfa maakye eni agro. Ɔmomfa AHENKAN933FM eni agro no. Anopa bia yesi nkonwa wo maakye so a ye ne wo monwenwene ho na yentu yen ho fo e wo bambɔ nsɛm ho nti ene nso ne ɔde ba ye potokasa mu ɔse mind what you post about yourself on social media. Mind what you post about yourself on social media. Dr. Kwesi Baini, security analyst. Ni ode be na no pay no. Ye famra yan kase kase mu e. Ni ene ye ka kire yen ho ne se. Ade bia wo de eto social media ne so say ye Facebook, say ye Instagram, say ye Twitter, say ye Messenger, baby media Twitter na tango ayi or friends saying TikTok no one na dey me ho minima gron ko ho but baby a wudi wagro ko bia na wo dey Facebook pe e na wudi wagro de ko ho e bia na wo dey no ye Instagram baby a wudi wagro ko bia no anopa yi papa yi ese yenka nkire wo se ade bia e fa wo ho a wo de to ho no e ya na wahwe ni yie unsa na no me ka kire wo se u posti ade wo de ade to social media ne so a eya memfa ba bia wo nka ho nti wo behu obuwa ma minim so opese wo ye show off o so opese o ma nipa hu enjoyment o enjoy o se den yo na o de ato so me wo Kempiski ba bia wo bia no location epic location no enti ti se me wo achem aboaboyi se me posti bibia bon se location no ebeba normal ka kire wo se wo de beka ho ana so wo de beka ho ana mo de account e be kire ba bia wo
Say the location can post ahodo a posti ho a. Oboa ma nipa hunu baabi a wo onam. Ye pe wadi uboni a ye mre. Eni nti anopa yi afutu a opani ne de bae ne say ade bia ye de to social media ne so no. Eya ma ye ma yani enko ho. Ade bia ye de eto ho no mo e fa ye ho no. E wo se ye ma yani ekọ ho yie. Sanse nipa bi betimi agina so e de ahwehwe ya chiri kwan na wadi yembone. So pursue with DM. Mind what you post about yourself on social media. Dr. Kwesi Baini, security analyst. Aseda Enkan. Yeah, the one crat I'm about to better so the amount. But in the meantime, Portia, Ewo Achima Chia say Adum Binti fashion or say happy birthday and confirm me dear. Happy birthday to my dear sweetheart Kwabena Steven. May he live to be 93 or 3 and beyond. Tell Steven that without him, I am nothing. From Portia, inside Achia say Adum Binti fashion. On birthday and someone ma walker. Without Kwabena Steven, you owe nothing. I don't pay class also. Yes, I won't pay him put near radiasi. Hey, most of the mutimi jina or dosuki can send papa. Jaye. We say from Kwesinya Ntechi Achimasene. Good morning to all AHENKAN933FM workers. I thank God for my life today. It's the birthday of my brother Kwejo Abrokwa. He is 65 years old today. May God give him wisdom, knowledge, joy, happiness, long life, and prosperity. In Jesus' name. So happy birthday going out to you, Mr. Kwejo Abrokwa. You turned 65 years today. Live to be 93 or 3 and beyond. This one also says, good morning, Obuo. Please, I want to use this opportunity to tell the drivers on the Nkwanta Road to take their time on that small asphalt. No, it is not asphalt. And O2 adraba for Mofa or Dan Quanta Quine so no or 2 million for Semunya Butre. You see a school for a BA school into Unqualan and Amakwana Sunti. Sayana Mutumika who no my way Yanamako Fast and Bonnet Eddie Abba. Enti message no imuye pa Yamin Shirano. Wayne say hi, good morning. I'm Selena from Obuoba. I want to wish my lovely man, someone very special to my heart, my advisor, my fiercest friend, my everything best Maakye Jekum. Kokobo from Odan in Kwanta. A glorious happy birthday. Long life, happiness, and prosperity is all I ask for him. Tell him that I really love him. Hey, monono. Selena. The one crata about Sonia de Twaso Edia Mamo. But also ubetimi do the Edia by a kind the amount 0594 841044 0594 841044. We do high back in kind of come up. My name Rantem. Ghana Adisiye Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate Ediba AHENKAN933FM. Because I'm a channel, when you need detail, who go a gym and you go back here, you are who didn't need radio friend on sound. I am a Puma, Samina Minano, Papa, jump fine, have a draw, my young son, Sabro, how it had in the knee boomy bear. Joy, be a mate, and I say, how it had in the knee boomy bear. Joy, be a
Ghana Adesie, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ate, Ediba Ahenkan 933FM. Okay, I don't see the one crata about so ya ma. Na unim say Aisha Juan. Ah, ne hon sema ye deja no. Ne lawyer ojina mu diama no eye lawyer. Enkrabia ifa date. Me kan ya wosre. Lawyer Enkrabia ifa date retired. On eye ne mra nimu ni ne lawyer. Ah ojina mu diama no no se yen kan kire Ghana for say Aisha no wonye nipa hunu bi sa keke o. Aisha na ware Ghana ni businessman, tycoon businessman. Ah wone na sheda ware aye pin pon. Na asam fia we na Ghana for ensem tro for move over hypeness agaram say kakra bi a wo ye. Ah lawyer Enkrabia ifa date. Ensem wo kan no. My uncle for the bunker time was so far, mamma. Na fe yamfa de aka nyina nto ato aso. Kwagu. Obo, bibi abako de. Boko na so. Nyame adumo. Akoto mori ase wo honorable Clement ho won. Ai papa yawo. Papa yawo. Oh, okay. Entina ini honorable Clement ho. Na honorable Clement de hin na wo pesa wo je ho samba yi. Yay. I don't know what baby or na wo kan bibi sa. Oh, okay. Oh, okay. On one kasa crash send the about say wo papa yawo. Honorable papa yawo mum eho. Oh my idea. Na wo kan bibi o makodu den. O makotu bola no. Yes. Bola na kan o makotu. Bola na wo kan no. Yeah, akoto mo last bola ambassador ba ko. Makutu. Nyambwa ye bedun komomo. Maka kire wo mo. Ye bedun komomo Saturday. Na minim de enti o mutu ye no. On pese o mo san te wo ne wo ho ntentem no. Ma start say kan wa sem de da. Na me kan say minim de enti a on pese o mo san te wo ne wo ho ntentem. Ade ne ye ne ye kan mo si ye dwan mo ho. Mo ye wie ya mo so mo suja say maye enti won so be kan. I see. Ye be kan ye fan kan me mo wa enya ne kan na ye ya edinkan kwa ye hu news ama o mo tonton ade na o mo mete be na ebo abaso but kom o mo so suggest ne say on akoto mo last one mo no e be market no sisi enso ba bi adwadifo yi o de o mo kom say wa o de o mo yesi o mo say sei tin kom feel o na nka adwadifo ne nko e won so de asase yantam ke nice wo mo suggest no to me so de nka good place ba and say o video no videos no yankopon ya adomo a Saturday. Yes. Okay. Yes. Okay. Akwakraba nyako ewo Kasapa FM wa joining us so hwe nyankopon hira more fire. Thanks bro. Nyame enka ho pa. Afia bibia bokọ de. Adom. De radiase. Yantin simu ene ja yakoba na enkomo bi wo ho no mo Aisha say say oye yakuma o. Ghana ni business man bia wa no. Wa action. Inti Aisha yakuma enti akuma na Ghana for ma so makuma mu na mo brain say akuma ice na o say oh yes o Ghana ni bi businessman o ya Ghana ni crack David na o Ghana ni businessman na mo nso muso di mu na mo horo ni say eni kra hwen enra un say ya do mo court no ne nkrofo ni baako eka chom so pensu anom mi pensu dia so omu delay o kan chane mo na atwi ya na English o kan English nti nsu dem sa meduru ni nchen ntem ene yese ni o mini hwe fom se ekum watwa na wo se ye ration ai ne wo se ye ration se omu ya ma attention afri Aisha so na nka bad ho omu nye but omu ye fast hurry up enti ya san tu omu ahyeda na ai ya tu omo ahyeda nyankopon ya domo ya beko ho no mo na afei yakɔhwɛ de ɛkɔ so enura nkasa nti wo de mo me nkomra na ye ba na bibi fufuro ho a na ye de ato aso Supreme de obokrata anoprodin sama benam de be chance na de obokrata na poso adeshimama no nso aba community aduonum yensa ene de ba besomo
Ekua Frakoma studio kwa ningusi ene afia ampofoa dem de chase ni Supreme newspaper said dem din kan no na no ana krate de asembia ba o kire say mna shebe de fie wo mna to santene akọ Ghana jamframa bia Ghana gas wo makọ akọhwe Ghana gas plant no ya wo mna sa wan logo lai etwamfoni kama Supreme newspaper de obokrate nso ede wonsem aba ayemfo nanan matrankunya ewo enkramumpuni mantemu ena wo mo kire say enkabeya nkaban mpamo akrameyo no oso mo mpamo mame no wo mpamo no mo mpe no ewonsem Supreme newspaper etwamfoni ede abatam aba uko kokro bita womasi bronfita se ono enye ohima womasi no ya emfoni no aba ni enkofo womdi se adwuma no ni ade nkpa abusua ene womsi bronfita hima ewo kokro bite newspaper news paper de obokrata munsem ene no Supreme ene odi we ba no pay Daily Guide de obokrata no ene abusua mede etroso diamao na His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo yase wakwa bie Aflao Community Day School ano ya kratai etwa ede ato ha na Ghana ha say no ahom asam sorry ya wunya kasa utri hu a obenya obi a reply o eti John Dramani Mahama na se wane nam sai wokọ fie kura mpodo Nana Addo Dankwa Akufo-Addo aban otisue na ketuebu a wontua eni beli water bill no water light bill nyina ono anatua na ade omuso obuntua ensam no de bebre en wode aba na sese MPP for so be na do se obuwa enti owura Richard Atefa da ha sei ya wo chirechem se onidi no kra da nya Atefa ahia mi hu ni ye enti owura no wada se no de Richard na de ka ho no kratai afedi entimi hu na papa ya samu a wo Kenya ne se John Dramani Mahama samu wo Kenya da wabuwa die mu odin esanse His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo chiman piesie nya de se mampani fo metwa mu musika ya esi etua mo no ode be kame Mahama da ebinsi da nti samu a wo Kenya da ayehodo rada ensem na abusua enchan mu a ahya ho ane ne nkofo wo da ha na omanim hantwo wamanim na omanu ho pa so mo sa ba biem esanse ase ye poso wo mo dodo ye diwe koso ha ye diwe akoso asem akratai atwro afia eye picture hu no se galamse queen ane ne nkofo aka si wo mo kokọ to so ya ma bedi no ya de kame wo mo no so kratai atwro ede aba na enche hanu wanso na ya se kandapa etu kwan yo se wo kwan yo airport wo ye ko bone search ya se ade ntini ya bone search na eho ensenkaye ene ho agudie ene ho drama no ena kratai ede ho nsama batu kopiem ewo page 6 a ubetumi atu ansam mu enchene na wahundie ko so drama kura ko so airport akandapa eho forifodi mu no na afi wonso waji wonchiremu wey aye Daily Guide the obokrata naposo Ghanaian Times the obokrata musem na busiam de twasama na watwa Black Star Square emfoni aba na asema wo matwa twase ne se ye jai ama baby April say na emfoni wo matwa ban so ya bia otun se Black Star Square onum no timatwa baby so pepa ene de keka ho na no mo cha sempenfo yomani ana bia ne se nti wo mo sada sen manim ye mpenfo mfo wo madwen kɔ ho no mo kɔnsiesie na endimu Ghanaian Times ana dimfoni ane amane we ebetu dwa na no pay Asha1 ena Ghana Immigration Service for abeka ni pentrom say asam no kro wo ni se maame no ye pamo no eno na asma Ghana Immigration Service for ka chim ewo Ghanaian Times ma no pay Ghanaian Times esan bo amane se ne pure water yatum akọ 50 pesos and afi bottle water nso yatum akọ 3 Ghana cedis wom se be frase e de dwuma e wo ebobosome ne da etoso dunkuno Ghanaian Times can you imagine that pure water 50 pesos ha ebe ye de pa na me e ko 30 kura me 50 he say ye na mo e de bo na wuo no ba bia na bia na e bottle share moto am ma me pa wo man so na me ni Elvis Ando court correspondent de ma Metro TV
yɛne no ɛnkɔtwetwe nkɔmmɔ. Elvis wotimi nka good morning bibi abɔkɔ. Nyame adom bibi abɔkɔ. Yɛde Awurade ase nti wadaroma ɛnra den na ɛkɔ so ɛwɔ Accra Circuit Court. Wabra Aisha 1 ɛne wɔn ɛka ne ho ebipie mu hɔ. Yo, ɛnra ɛyɛ ɛda mɛka sɛ Ghana fo nyinaa ɛhwɛ nim sɛ ɔko a yɛko on galamsey no yɛbɛtumi edi nkunim ɛwɔ so a nti ɛnra Aisha 1 a ɔyɛ galamsey fo a sese yato ne din galamsey kingpin anaasɛ ɔhema a ɔda galamsey fo ano no obepie mu ɛwɔ court na ndra court ɛhyehyɛ sɛ nka ɛbɔ ɛyɛ 9 a.m. a nka yɛbɛhyɛ asɛm no so nanso ɛkɔbɔ ɔbɛyɛ sɛ 10 emu ɛkɔ 11 no ansa na ɛyɛ asɛm no ɛhyɛ aseɛ na nsɛ judge a na ɔte asɛm no ɛsoɔ ɛyɛ Bright Samuel Akwad ɔno na ɔtena asɛm no so ɛna ɛyɛ Aisha 1 lawyer ɛna ɛyɛ nkrabea ifa data na ekopie mu wɔ hɔ sɛ nka ɛnra no na nkrabea ifa data ɛhwɛ sɛ nka obetumi ako ama ɛyɛ Aisha 1 etumi enya a bail application a movie ɛwɔ ɛyɛ court hɔ na ɛno no ɔkyerɛ nyɛma bebree nti a ɛsɛ court no ɛhwɛ na ɔma Aisha 1 ɛyɛ ka ne sɛ bail application emu titiriw ɛna ɛyɛ sɛ nka ɔkyerɛ sɛ Aisha 1 yɛma ne bail application onye nipa bɔne ni saa sɛ na nkurɔfoɔ ɛkeka sɛ ɔyɛ nipa bɔne ni na yɛn nsɛmtwerɛfoɔ no anaasɛ the media no yɛama Aisha 1 aba abɛyɛ sɛ ɔyɛ nipa huhu anaasɛ ɔyɛ obi a yɛgyae na nyɛma bebree ɛbɛkɔ kyima ɛwɔ ɔman no mu no nti nka court no ɛnhwɛ na ɔma no ɛyɛ bail application ɔsan so ɛkɔ so ɛkyerɛ sɛ ɛyɛ Aisha 1 yi ɛyɛ sɛ court no treating no as any other offender would be treated in the process of applying for a bail nti nka sɛ ɛyɛ Ghana ni a ɛsɛ court no ɛma ne a bail anaasɛ ɔhwɛ sɛ obetumi ama ne bail na so san so yɛ foreigner so a ɛsɛ court no ɛhwɛ no ɔma ne bail na court no ma ɔnhwɛ ɛsɛ ɔyɛ ɛyɛ foreigner anaasɛ ɔnyɛ Ghana ni no nti ɔbɛtwe na so sɛ ɔma ne bail yɛn no ɛna prosecution ɛkyerɛ sɛ ɔmo mpene sɛ Aisha 1 yɛbɛma ne bail esan sɛ yɛma ne bail a ɛbɛha ɔmo investigation processes no because ɔmo gu so a ɛyɛ nhwehwɛmu akɔhwɛ sɛ ɔmo betumi akye foforɔ ebi aka ho anaasɛ ɔmo betumi ahwɛ sɛ obi foforɔ ɛwɔ hɔ a yɛmfa ne ɛnka asɛm no ho a wafa ne ho edi saa no sɛ etiefoɔ ɛbɛkae so a yɛakye nipa mmiɛnsa aka Aisha 1 ho a ɔmo so ɔmo ne egyina ɛyɛ asɛmdibea a ɔmo twɛn sɛ ɔmo nsɛm no yɛbɛdi muyi ɛno nso efiri ɛhɔ nom a ɛno no na ɛyɛ counter argument a ɛbaayɛ from ɛyɛ nkrabea efa that ɛwɔ ɛyɛ asɛm no ho ɛkyerɛ sɛ ade nti ɛna prosecution akye ɛyɛ ne client Aisha 1 for 14 clear days up to now ɔmo so ɔmo nyɛ investigations ɛmfa ne ho ɛna ɔmo so ɔmo kyerɛ sɛ yes ɔmo akye no emom nanso ɛwɔ sɛ ɔmo yɛ investigations more because ɔmo no ɔmo kyerɛ sɛ Aisha 1 no is sneaky out of the country and also sneaky into the country but yes so nti ya yes yɛnya deda na sɛ yɛhwɛ nsɛnkyerɛ for edwuma ya nea ɛwɔ hɔ ne sɛ ɛyɛ information minister bɛka sɛ Aisha 1 was repatriated yɛka sɛ obi yɛ repatriated and just sɛ yɛgya ne kwan sɛ ɔnkɔ ɛna immigration so aba sɛ yɛ deportee no nti sɛ wohwɛ nsɛm mmienu wei a prosecution sɛ ɛntale nti ɔmo so ɔmo pɛ sɛ ɔmo hwehwɛ mu na ɔmo dɔ mu sikɔ kɔhu deɛ ɛwɔ akyire na ɛno na ɛyɛ nkrabea ifa data ka sɛ asɛm yi yɛ small illegal mining case ɛnyɛ asɛm kɛseɛ bi a wobɛka sɛ asɛm yi so na Aisha 1 wogyae na wobɛdwane nti ne ɛkɔ ɛba ɛne argument a ɛsɔre soɔ ɛne nsɛm bebree a ɛkokɔ soɔ no ɛna nkrabea ifa data ka sɛ nea LTN ne sɛ asɛm obi a ɛyɛ judge Samuel Bright akɔ a ɛbɛka ɛwɔ asɛm no ho no ohun sɛ ewiase nyinaa ɛhwɛ na ewiase nyinaa so ɛhwɛ a ɔmo nso ɔmbɛfa ɔmo ho adwen ɛsɛ ahwɛ sɛ sɛn ɛna Ghana mmara no edi ɛma ɛyɛ obi a ɔyɛ foreigner anaasɛ obi a ɔnyɛ temamuni
Inti no and of course na judge no etna say eti both side omo argument ehwe why na e ka no kre why na en ka no kre den and na me no na ye afa asem no ho no a judge no in his own wisdom any discretion no e can say there be oma Aisha one bill esan say en kan no ye di Aisha one e court na ye hu e de e ba etire ehwa na ye tell say attorney general Godfrey de Boadame e file nolly prosecutor ye kasa bibi nolly prosecutor na che say asema odi nipa na court e was one won pese ubedi na say obetwe asem ni mu e court biom into ujai say emra no ebeba ho kwan na nipa no akọ free na eno no na ye ekofa deportation or repatriation or say sneaking out no ebaye inti judge in his own wisdom the HS ma Aisha one bill na obechi Aisha one for an extra 2 weeks na no na nka be fa that lecture court say ding say obenya ho kwan ama which me ene Aisha one and as any client na twetwe nkobo say of course the police are more AKP Aisha one difficult to penetrate because at every instance and at every security checkpoint I was say then or availing the whole Emma Otumi searching and answer or passing through the security checkpoint with the stress that goes with it. And Emma drink and a check because hours or say in 1 hour now maybe I have a time with I want to educate her and also inform her on how the case is going. A chairman in court in Besha or more money bill na judge and so a debit. Newaka no waka inti on to me and peniswa and my Aisha one bill. Now or best say Omubechi Aisha one akonikukum. Into some air cost one and one of the accomplices and I say Nipa ba kwa yachino a baba wonka Aisha one utrashi na utrashi ya no yikuku no edi America edeniko abonti yedeniko court complex court high court hospital bi ho and yedeniko to ho no I can say special care and I say hospital care. Inti me aka say CC no meaning say owo court complex or AJ first aid and attention but me aka say by now no ne ho ato na na bibia e dem boko na inti ya say nipa na o twahwe ya no Aisha one ba so Aisha one ba wo say enye ne ba o ye de ntumi nkyere de ni ma ne say ono etwahwe ya e wo court ho esan say ne ho enhye da emfanity na ye ekopie mu e wo court no ni titire mu ana mabone tofa okay enti ye hwani mu say Nyankopon ya adom abreben na omo besan area appear e wo court. Okay, in the court na say by 27th of this month Aisha one any na be di chira omodi galamsey bone no BPM e wo court ho ebium. Okay. It's for a class court 9. Ye nyanite say yes asan remand no into police custody. He found them the call. Well, yeah, remand will be called police custody. It depends because earlier no not over a year national security for her. And later you into our police headquarters. Into say police custody, then automatically the best place would be the police headquarters. But that I can't confirm to that, but that's where I know sir okay, enti ma yemfen si ha na ye sign the Kobium 27th na ye beba na odi amane na mayen ye da se bebre ni nchiremu. Okay. Enti yane Elvis Andor or your court correspondent ewo Ignite Media operators of Metro TV original and blah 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 omunyina Elvis Andor and our did ye koso enra ewo Accra Circuit Court edi ema yen no nti kwaku yen to as we na me de next year Ghanaian Times. Oh okay. Enya abusua Atiefo yanto aso wa ha say the Daily Statesman da obokrata no ena meme de to aso ede ama na mahama ni antwa wade da say nyasef kotwa ye
Any a picture and the mini baby chrome coffee free near the farmhouse and also no so. Yeah, that has said now ocean and even to me say, ya to be say usa. Now mammy cabbage say ya now you when say ya. Sir and so and no more cocky can send and no more walk around and san can ya then only abe no and any more de tiano and ya asam kitwa. Na and chan one so ya sis sent to qua. As ya bossy funny immigration for some entem. Na ntokwa asi wa muntam na ya ashan hwan kreyale hwan wada antolete wonu nti ena eye ntokwa ye hunu di o man ko wura ekrom ha eni ye hunu se wakoyo so wanko obi nim ti ye hu ntokwa ena ewa ha sei ya kratai ede honsam aba na YEA Mecha Youth Employment Agency for boss say wo hye na wonum aboa ema sese mabunu anya ensanu dwuma bi akura na aboa sese no Ghana ya hyepa ba bia ya hye pa de mu oden etinu se ekye ensanu dwuma no agya kunche kura betumi aye bibi ama ho ti woda ha se ya nani afete no pa so wo behwe se emabunu fa no a ebenya bibi agye wo mo ankasa ho na se so yesi ye ba behwe ema enioma hodro ekobone ekwachew ewo abafo ntentan kese so no ye ba behwe ayisa enioma ni nyina firi ho na se otu won mo Facebook obi se ya block my account nti account ni block ye no Facebook for se member on chain na ma me code bi wenyan ubehu ne ya block o ubehu ne we etwadi na chese ahometo nti sa enioma ni nyina ya se ye ba behwe na yayi afro nti anya wo hwe mfoni ada se ya aso ya wonum ana hwe amanebonsam so wo mu mpanifo ni bi ena ededa ha no wakrata so atwero nsam no ede afa wonum ho wei the Daily Statesman for cities The Chronicle the bokrata nam de toaso na mensa nimfa esruto krom top right corner ena Chronicle Obama ne say afibia Ghana ye nyoma ya tututuma na entumu wo mamu no o mu chema wo osana bosuminimu no na ahuru akwakodina o mu chichemu aduasa miensa akiri ponkron 33.9% inflation no The Chronicle Obama ne bana caption asomo de ba kase pa no pay ya ahyanwan ho asem na no na akwa ebisi apamo no ebisi owia no ho na koi ebisi wanko na tetakwancha azabosumbi eno na apose for ne Ghana Immigration Service for akasa ho pose for asomo mo ka fa ahyanwan kwa okoye ene pamo no ho ne se wo mo se owia no ho koi ena Ghana Immigration Service for so say ye pamo no The Chronicle ena airboss amane we onumnya for say chairman sabonsu eswame mrahye bideni osanso majority leader asmo kan say ayemfoni bi wo manmu a galamsi a ekoso wo mo tenwo de pa wo mu nya so fa so papa waka ato The Chronicle de obokrata mu ene anopensima do bi ode ba ye eno no abusia de anko de obokrata no ena eto so dia ma owura bi da ha se ne nsa gunachi ne yase ya so ne mu se twian kwafo bi wonu mom didi kwafo din ho ai wo bi wonu mu a wonu akwaya boni ofo nanim nkoda wo kopa wo ba o so wo kwaya de be yo so wo kwotwa obi adi ofo nanim nkoda odi obi di be ko na papa yo da hai wan kopa ba da bi wo kwowie sika kwodupu nkwafo bi ma be se wadupu no kwodupu nkwafo na ediya wode kwaya ni oswafo a osofa be de akira wo hwe Ghana nsase so no de ni di koi wono anso ya adwuma awaso ya hwe ensase nsam so ehwo no odi ni nkwi nanso okwa wiade no anaso wo bonkofo apo no wode osofa be de akira wo hwe Ghana nsase so di no de kwa wiane asisika akwam wanaso wa wiye firi nkofo 200,000 Ghana cedis na sesei nipa de dako na oka apayama Ukapu ye fu de a ene e wo beje ho gina nti ne kapa ye ma ya doa no ha sei krate ene e watwa na tafa e de aba na esuru wanom waso yes se ahyantuade bo e betum enti next week de kwata ye betulo FM na sanso ana pia water ye beto ni 50 pesos ekomepe ba kugyen
ya ba beton 50 pesos eti kratai ade honsam aba asha ho ane ne nkofo yi so ya se ne agya andra court womo work majestically womo nante bro naka Land Cruiser ibi na be si womo chese treat womo fine ya krata no kwafo e collapse ya ne ade de wantro na de ono nani agye ho san so obi atro o ba bia na digye ho ti ba bia na nigye ho ene se ye treat womo kama papa ye de womo to Land Cruiser ampa videos na ban so ye hu se no womo sisi Land Cruiser hudro mu a chese black ye sisi womo afi womo kopie mu okoto na ya se asori bi the ARS so fresh trouble bi ekoso wono mo eno so kratai edimu nsem aba wei the anchor Delbo krata dem de trosu eni abusia Delbo krata ya to din say business analyst chese piote betum September 19th ebisu sanso na business ebo amane say fango bo wo mamu petro titru yebete so ewo September busum yem eno so IES for enhwemu a wo maye nom de ababetu dwa so mo say September yamu yebete petro so the business analyst ena ebo sa amane wi National Petroleum Authority NPA for ashe OMC sima kuma kwa aduanan num 45 say wo mgongo na PDM for ekabio wo mdo mgo tuamfiri no acha September busum ne de toso aduasa wo mantua wo mo ne omo ewa asempa diaka no ya brobro so dada the odensem we by business analyst Delbo krata enya the new crusading guy Delbo krata no me de twaso ede amount na ya say his excellency Nanado Danko Akufo-Addo pando for wonom osum nyamagu am so papa Nanado sum nyamagu am so butu djuma akwaso pa nti ene ya say ndisi fo ebi teteto ebi yamajom say rim obi ni yam rim to say de okwa gugansie na wadu finance ni ya pedi ebeyi na free mo eviction ti ene jeje say ndisi fo na ebi teteto sansa Nanado Danko Akufo-Addo de wo ye ewa pando ne nyasam ketwa kratai ade ho samaba akwa wono obo ne kro no ode obidin akwa boy ogu ha ya wode ne nsa agu na chie na enche hanu aso owura bi ade buache dankwa Palgrave na samu owura Palgrave buache dankwa Kenya no sehwe Nanado Danko Akufo-Addo do yenshira ade ma omanti aseman Ghana wumpo Nanado ye blessing Nyankopon na shada to ne ma yes bra na wobanso a covid beba Ukraine fo ne ayifo be konto kwanti ya ho be kire yen enti ni nyina ye ma ye kra na ne suru hono mo ane ya se Elenhwan Ashahwan Mrs Ashahwan wo ba Ghana hanya no 2016 ton immigration fo nkratem e wo ba ha 2006 2018 ya eso ni mo ti wono no oba ha chepa ti wo ma mo nam se na Nanado de 2006 jana ti mahama time nya no wa ho ne ma mi acho wa chepa papa enke kuro bi so nke se ko ya nya ni green book se green book mpudu wanya ne Ghana card enti kratai ade honsam abawei the new crusading guide Jemdi twa to no pay daily graphic Delbo krata truth and accuracy every day me fa semba ko pe bana caption de by asemo twa ne kase pa osuafo hwe enwuma ani adansi esem so Minister for Works and Housing odumnya for Francis Asensu Boache asemo panyin kan say wo mo ba be frase be sisi adan awodro wo be frase asisi na no 12,000 units wo be si ama enkramumpuni mantemu ene asante mantemu enche ebisu daily graphic yede asi okay enche bi ho a yenche na se enche bi ensu ni ho no ma ne yento aso enko yen enim bibia ni ho me da say Azeman Eddie Free Azeman Ventures Chronom Upseat Market no or say transport fares to go up by 30% next week is a big problem to our economy because if transport fares increase, it affects
goods and services already. Electricity and water tariffs has been increased. Blah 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 blah. Thanks for coming through with this one. Yeah, that's Sibibri. J. Bernardo, the Canada Crispo, Eddie Free Fufu, and say. So we do we do have a Ghanaian lawyer defending Aisha One and Co. Hey, Kobe Bini, greetings to Dr. Ben Asante, CEO, Ghana Gas, Robert Adey, Frempong, Ruby Fashion, and on also so Eddie Free Buy and all say, me pamacho wo mumi say Ramahama. Ask him what he left at the Flagstaff House. Any dinti or person sign kohobium. Say ade ebetimi atama bre no ane entam bre no tie Dr. Yaw Osei Educhum Education Minister, Dr. John Kuma Deputy Minister Finance, and a Dr. KD Asante Ghana Gas Osi enchiano na urobi fashion na ubisa say Diana John Mahama Dija Flagstaff House ho no so Diana mo so e wo ho no mo amonso mo person mo be firi ho Amisco Spelele enso so de ba ye aka Honorable Howard Kumsin to aso Osi seriously Aisha one ne bruhaha no ekoso Ghana pa ne de I was here to meet us say China ain't me see ho inti ye daily am me fa ye mra ne ne nya adwuma pa na ye nya de ye ne say no to galamsey hashtag our day e ba ye e na me ankasa me nua akokora banya ko o say more fire ya ka ho asem dada e no asan de aba say great job ye da ase akokora ba e na tachi mensa o say mama machia no pa yi o me gidi say bibia bakode nyame adom ye ho ye pa enne o say nyankopon koso ankan ye ho na wutie yen e the free man so yetai a friend bishop yankoso ne yenye adwuma pamfa ma my Ghana ye da say Haley Selassie di ode ba na ono susu bisa say so what at all na Yera John Dramani Mahama wo epe e wo Jubilee House ho eno kwa de aka ho asem dada say wo list ye no wo susu se bibia ni ho no mo ade enti no obi peso oba ho bi e hawo Kama Amasama Bruni and ono so de aba no che say government by executive orders reduce their salaries due to global economic challenges. Yet, former president any aid for no more enjoy emolument yakese. Article 71 office holders pretend said you almost Ghana for hono. And so nya de almost Ghana for ho. Me anwene hu o say den yo yate ni nyina ye. Kama Amasama Bruni de ode eba ye no. Teacher Kujo Tepa anyina susu no so de ba na ono so say adentina ababa wa ba ko pe China ni ba o onu no tumi ba Ghana ha be fa medwafo nyina de ye nkoa asembe nkora ni ene ose ye frɛ no enhwan ochena ose ye frɛ no Aisha Hwan adekye ose ye frɛ no Wurzia onipa ba ko pe ne sesansan din saa ena ye de eti Ghana ha ye nso ye hwɛ ne saa ani hwɛ he ne onipa ba ko pe radio bi a wo be so TV bi a wo be hwɛ ono nko I shall not wear you two, and also wear gwe. Aden kra. I was something for her one day, Emra, a day a year a Juma Mata. Also, Martina appear yan to cheer MC ya have one not, or see and cheer and famano, and on no Nankasani brother Thomas Amwakwa Day, USA, Philadelphia, and na war. We also see a friend of Enoch Tete, Kwame GH. A bit of friend of Enoch Asama Kessin on also so chese. Aisha, one. Ni case no nya de be ko ba bia o mum ye nya a kire di na me de na kufu adu no ankasa kra se wodi me ne case ne ko wo ye we dum nyina wo tena bi bebisa ne so mampani case na infa na aduru a obekọ hwehwe nkrofo anim se case ne kro no oni ba bia ne nam na ade mu rafi ya ye report to the abre no se nkrofo call Brazil yi o makwa ko di Ghana sika report yi justice offend saying jamafe committee ayete ye the report to the job panyini or by any countryman songo beside say justice jamafeni committee or report on 170 say ya o mampani dan ni ti hwehwe nkrofo anim saa wo ho saa eti ase enti o mampani makasa ne ekoso amammu ne ekoso Ghana on hyeda nim wa se da hwira di anim di Aisha di anim ase odi be kosi ba bia na enko ba bia Enoch Tete asama kese ono no so ne de ode ba ye eno no we no nyina e Facebook di amode ba ya fe yanko normal SMS ye na no so de amode ba ye fantoa so we say mamomachi obi na o say sana Ghana business men ne women no bebre no omo yewu omo shada na omo ware foreigners no omo no munim ni omo pe na we no a ekoso no de opa ye munya research mfa ho na mo behunu se ne meken no kre
yɛfrɛ me ke owusu akyemache ase ɛna metie wu ɛde efrie yɛda ase bebree ke owusu nso de a wode ɛbaayɛ ɛwɔ normal sms no na misko spelele wode ɛne akan dada ntie nsan ensisu biom wala nyon so di fira kwatia no de aba no se ɛyɛ most unfair pa sɛ lawyer nkrabia ifadate ɛbɛka kyerɛ Ghana fo sɛ galamsey a Aisha Juan ɛyɛ no ɛyɛ adeɛ ketewa bi small motor I mean ade na obetimi ahɛ Ghana fo anim na watwie mpoa saa na nyɛ saa sika kakra no ko fio a wobedi enti o ka kyerɛ Ghana fo sɛ galamsey na baba wane yɛ ne yɛ mata ketewa bi openi nyɛ saa openi nkasa saa koraa na ware sɛ de ababa we atie si yɛn kwa ibretuo na otu sɛ yensuo sɛ nneɛma ahodoɔ nyinaa na wɔ ha no mo ka kyerɛ yɛn sɛ galamsey no a gɛ ne yɛ no yɛ bibi fia bi oh da bi mum yɛ nyai saa na yɛdie yɛmfa nkɔ baabi a nyankopɔn bebu yɛ nyinaa tan de ɛde akyire ɔsɛ mo amudi saa adwuma no mo hwɛ ne yie na posterity no ɛda so wɔ hɔ no mo ɛbɛ judge mo nyinaa mo ne mo asefoɔ nyinaa mo de ɛka no mo antia na mbɛteɛ wɔlanyo akwatia ne de ɔno nso so ɛde baayɛ ɛno no same boakye nso di fira sama kɛse no nso kyɛ sɛ yewra mahama ɔme anwene yɛn ho kora no wɔnhyɛ aseɛ sɛ wɔda esu ne ban yɛ kyerɛ sɛ wabɛdi mampani da na ne ɔyɛ yeye deɛ sɛ nyɛ wo sɛ nyɛ deɛ kora biem no wɔnsan kora pɛ firi Ghana fo ha oh me nka nkyɛ ni pensi sɛ nneɛma mu yɛ pa mampani akufa do ba nneɛma mu yɛ nneɛma a mampani ahyehyɛ free senior high school one district one factory ne ɛkenka ho ba wo ba nyina wo ba betwam wo ba be sɛ ne nyina ɛne ti no wɔpepe no ho ba mo yɛn say no emfama yura John Dramani Mahama ne NDC amanyoko no say good morning and confirma Eastern Regional Women's Organizer Obuo na breaking the 8 nso de o say you stronger than apartheid on be breaking the simple kra inhyiraba na ka enso so de free ashama no de aba no che say enwo se Ghana for ye gi yura Mahama edi o why be da na den e free 2012 wa bepem 2017 wana na ti Ghana konya so wono a enti ba wo ba de be pa no say ba be ho why be da mamo nso so ne so kra sa inhyiraba na ka de ono so e de eba ye no nana akua mo aboatia blekuma central o say Aisha Juan trendy too much mum ye nyai say ye nyina de ye ne adi na chi Aisha Juan no ne emfa mra ne nya dwuma ne abre no ono so ne dia wo de ba ye eno no abusua we ni bebre a mo de ba ye ene ya kenkan e de amamo ye nkwa homa ne so na ye ne ye nua be ma Denis Opoku Katachie enkotwetwe enkomo oye president NAPCO Trainees Association of Ghana Denis o teme kan fam so ni ma che ya bibi abako de radio dom na so nyame adom na oda so ye president me di president ka fa oh na se ade ekura ye twamu se trainees nyame adom ye da so tiasimu I see. All right. Na bepem sabre munyante hwe emfri mpanimfo ho fa eka o mede mo no ho. Yente hwiminia eno tina yabo 20th September ye call ye next visit e wo jubilee house ye san ke sika we are not returning back. Na unyi ni se ase manam ntu amutuo ni nyina na eka me akoye se mu bu mo pa di good antuo because mo di kan demonstration baako. Se mpanin si ebesi usu anke ye hye wo ma wo. Na wo besan ye biemi gidie ben na wo se bi papa bi pie firi maba. Rasiminia, Nana Adodan Kwakufu to see economy not to form. And has the men to revive it. Ogusubwa, Senabamu with a higher anticipation say or minor of the economy no bounce back. And he didn't know Yan Yakana to Yansan Tiny Abamu. Inia, Obia said we would need don't need him much. Said in Predia. Any your friend is up at the Yemenipa, and I asked him we. Hello. Yeah, me too. Enti na me bisa biom se mo di kan demonstration. Eno ne one method am use ye and said an you dey any positive results. I didn't na mo person mo san use that same method am ye ya. Mo an sheda nhunu susan so bia no. Dennis. Minia. Open sign letter na. Ye dia ba bontia we gina so frame me na. Yeah, you see, last picketing from Brassport to Independence Square. And Deputy Chief of Staff a petition on behalf of the Vice President.
we are say as a listening government within shortest possible time. And you free independence when you have a can be a corner pony fee. This time, young co-independence where you could Jubilee House. Ubi and over petition, but can be a copy some these are the difference. And that's it. Okay, enti we no and then I'm back home the difference no actually why we can't train but then I'm back home where so apart from some we call Jubilee House no. Ini ya see kwa dawa bra yam fa isika maya yam mafie. Eno aye son kokra. Ghana Police Service ni security gas omo guide Jubilee House na mamo akwanya ne se mbetimi aba beda ho. Minia, me can't match on neck. I will feed the case to say. Greater Accra Regional Police Command, the first initiative by Koyeka Jubilee House, with one or two reasons. And here is a young independence in agree. Thinking, say, we will get the results, results. So, what will the police tell us again? To go where again? Minia, with all due respect, we are aggrieved. Very, very aggrieved. And for that matter, the original feed the case is what can I say? Nyambo 20th September, the letter, 3 days today, the letter Greater Accra Regional Police Command. That's how the same letter Greater Ghana Police Headquarters, one crime. The letter is that bear with me, they have received our letter. So we are preparing to go there. 7 previous and Jubilee House, and you need panic call, Napo for 7 yes, we are not going there with any offensive weapon. If the government will not do the need for us, it shouldn't intimidate us. So we are security zone. Security threat is being a chance send NACO trainees of 60,000, 10 months. Please, we are going there. Now, Mama come bedding. We are going there. You can join us or not. A year on the 20th, no. But Sadia Casa said, "Oh, come, I was so power." But I say, I'm before Naka. Minia, it should be. Yet your main said the graduate of 60,000 in Jaya Kaukusi Cathedral. Now, fasting, Yaka in Briginity. Please. Yet your main we have COVID-19 and Abba. Yet your main we have Russia and Ukraine war. Abba, Ninichi, Yukusi Cathedral, Ninichi, the Prime Minister's car, Ninichi, or Mampanetrianoka, Ninichi, start to Jubilee House or Motua Moka, Ninichi, your chairman for doctor for police for soldier Foka, Ninichi, 37 brothers. Or minor a boka tope to company for Kemu, wow, Eddie Koba, Nakufo, Yanya Kofa COVID-19 Bayana, Nakufo, Yanya Kofa Russia and Ukraine war Bayana. So please, we are very aggressive. Sabi, which is the case in German in Chao, Cabinet Negina Casasa. But say, Oma Okuma Costro now Casa said, Yawaka ya. Say, and only am fa egg night kawana. Is it the first time you are interviewing me? Is it the first time you interview me? Yeah, no Casapa. Very good. And only make Casano. Have you seen me speaking this way? And I make us say a buffon the abba, but who did say buffon ya de edgy a seeker free will be ho? In here, yet the Ensatun Sayama Pamban we are chow. What did they make a show? Yet the Ensati and Sayama Pamban we are chow. No, yeah, I didn't have a day. And I can't make any sense if you any much to. Say any two corner. Some crofuphic come who say, Sebu, Semka, Omedi, a true near the air corners of it now. No, me without Abana customer Papa. Okay, the government should know that. Tisikaso comedy, go and listen to that video. How the president said it, yet Tisikaso comedy. Go and watch that video. Sadia Dennis Opoku Katachi Ekasa Nei na se ebimuche se yom nwanwa kakra. Ada na watwe yan sa abre na aggressively o kire de haboi. So this should tell you say the aggressiveness ka wo kana pra na e wo form because the enforce 77 previous the kukuru ja ya sekeke ja ne boa. Enti na me bisa ban se you we system now more young to ya at least go chi akron for me wa enti yen chi akron for you no Ghana Police Service we ja akron for chi onya akron for chi enti yen so 77 period ya dan ye kana ba we so ntia
yes kwan fa so be dan ka be dan ka sabi interview a wo ye me no won say ma ka bibia sabi equality treason and as criminal no yeni na abre 10 months nya de kitwa na wasai ayi program na firo na wo yi program na firo tua ye kai I see. And on the 20th, no Ghana, you know, my Giatumu members and Giatumu so mobeba. Yeah, my 20th in the right. The rest of us do now, we are home, but I be joined. My final question: Moko daho da be na watche na mu nsanka sikanwa then am baby mu. Yeah, better hosa kopensi sabeka. I see. Ma yemfansi ya na 20th ne yemra ne yesam rameto ankomo yi so. Enti Dennis Opoku Katachie president the NAPCO Trainees Association of Ghana and ye ne kwatwetwe enkomo no but woni Berima Nana Berima enso kasa Nana Berima is not agreeing to near Katachie ye Okatachie nso bi mu kyese ne ho anwanwa kakra de kyerɛ sɛ time wa na program no was in inception no won kasa sɛ de okasa no nti afa de ade na mia no ana because as at the time people were talking people were drawing the attention of Aban no Eddie Kwanuma Bisuo no he was defending the government then mia no esi fidie no so umu awusunko eja wa awusunko na message we dey buy you say den Aisha one or person otro dey buy no why no isha huan no hey mo so I am making my teachers proud oh mo tro no be ba o we say good morning mayor the lawyer should bow his head in shame. What sort of a loose talk was that? No confusion. Oh. As it she where they know. And son ya born from him. I say where they near the idea. We. What's your friend saying? And can't you na from Hanomo? 34 minutes into 8 a.m. Na ebusia medical doctor said no. We will talk about Ebria Aisha Baha. You heard the new crusading guide, the Bokratano. The new crusading guide, the Bokratano. Anyway. New crusading guide. Ore ning semo de ba bontin no. From 2006. And Aisha eba Ghana ha. Na me pese yi interviews be mienu miensa bi di free ho ye free ho no mu wi na fe ya hye nya time e de ama analysis no ne ya ye ne wate ase pa abre a oba ye se brofo na ye ko ho ye ko weda ye repatriation anase osniki ye anase ye deportation brofo miensa we ni se ye ko ho wo Ghana ha no but my interviews no ne aka ni free ho na me ntumi enya time Emma sa analysis and the NTS ebra oba ya chronicle ni nyina we will run you through send be ya also be familiar with it. Aisha is not obi afei na wo ba Ghana ha say na say media no omwani aba niam bibre ho unse say media no so adoso nti bibia no a na we kan we ayen kan wa hai me betena hai ma boni din bebro close to 30 times kra Sanso na baby fofra omno so ye bonidin baby abetu di betu bi bonidin die nti ama sese na se edin na ablow no radio na doso eno na ama sese ya na ibi fofra but Aisha we are talking about no she has been with us here way back 2006 na Kufuor na net ya konwa so meboa enti efiri ho no mo no wa ho no mo ye free ya galamse nyenne na ye de galamse ni ntokwa na ye politics adie bia nso ye be ye de politics beba mu no then we take the beauty out of the whole thing na asemana to nsuom ma me nkwa homa ne sunkonkodi nkomo we emra na fe ye nto aso ye ne yira Abbas Ibrahim Moro or head of industrial relations edema GPRTU
Alhaji utimi nka no pay. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Bibi aboko de. Boko masa. Ye de radia se. Na ye nya ntie se mo se a free 21st September. Mo atoto ahyentu abo mu 30%. No kre wo mu. No kare wo mu no se. Enye GPRT. Na this asem no ba be my mom want to me and be person my ya the lord for beba and nuna concern for no so for ayechi champa it's even long overdue now mu do mo suggest say sakra yen for 30% into so and no mu di date be so by that date no omo do be starting na normally and yes answer na ye etuma no omo achiro omo adwin na omo nye the final authority ye nyina omo kan ye ho ye assembly ye sese na we a ye fra omo nyina ba na ye ja to omo nim so ye free ha ye nye we wo ha ye nye wente finally no ya do ha ansana ye nyina ye de ba bontin na ye de aye duma na sanyame bo a GPA to ye mpanyimfo no besi akonya the woman bia by next week the paper bontin abetuka. Okay. Your fan open na the running transport. There was spare parts, there were lubricants, there were documentation to say insurance, DVLA, and local government, all the assemblies no so you have to have review or and you say when na about no tofa. And normally the percentage no send ekoye dia data to yata yi because so ya fa we and you work on so yeah na ye be agree upon no na ye dey abetuga and it sanity yes ya ti say be about bontin better no free ye ho okay and the woman no lot fair no there as I speak to you now we are 10%, we are around 21% incremental attract more upward adjustment and no there beba. Okay. I see. Now just say the increment matter and as a subject in it has been in your thoughts, but munya and conclude on percentage. Come again. Now maybe say increment no lorry fair say to 2 minutes it has been in your thoughts, but munya and conclude on a certain percentage. Wrong. Dabi no na say Robia nyame boa next week ye pen phone be transfer asem papa bia be so ababia ye be ba the tuba ye be born the rule I likely say you betimi ehunu this 30% and I be call below. Well, as I said, fuel alone has consumed 21%. Only fuel. We are here to go through the spare parts, insurance policies, TVLA policies, all other documentations are one. You have to cover now the other film are balance. 4% this is here. I might be wrong. Renya botana ye ben fonu and sakunyana the other film are the jamba continue. Okay, inti sa meeting we no ye heard him say beba so breben. Oh, sanyame boa by next week. By next now week. Now we even hoping say this week no we are paying for no ama who say you to a boss. By next week no you the credible result beba. Okay. And na yen train next week no bibia ni so ayen sign round nchen da se anopa yi. Yeah, sure that was. Okay. Enti yene head of industrial relations said the Ghana Private Road Transport Union GPRTU Alhaji Ibrahim Abbas Imoro and I didn't quite train come on some 42 minutes into 8 a.m. matching any Jumedie no edin megidi se bibia ekoye what the wadwen che no so de babu 0594841044 0594841044 eba ebe na yakenkan kama ede amawo nti fabra obetumi dia join yen e wo WhatsApp obetumi dia toa yen so
ɛwɔ Facebook na ɛbere kɔ anim no yɛahwɛ adi ho dwuma ɛde ama wo ɛne nti mame mfa baako ntwa mu ha Ankoma Foster Chima Yirebi or say sometimes we are the cause of the problem galamsey issues na cause on to de bia na yankasa na yakokofa ede eba mom yen change yen suban na afe yemfa obuo ema oman no enchi Ankoma Paul Asamoah DC ofuase Ayirebi Ernest K Ado ayensua no hopeful nje so pe MP adi wo ho no omaka omo ho sani okwa achimachi ase ho nso omaka omo ho no saa pepepe na ha nso omaka omo ho na sa ade yi omampani apɛ mu no ankasa kora edikan atie sinsuo no mu ho no so ono edikan ye campaign omampani pɛ mu no ono kora edikan ye campaign a emra no wonfa nya hwe wo mu mra no kitikiti sei ompanimfo ahye mra de kye ye no atie asi akiri na wo ho no nsuo no enti se Ankoma Foster mo nso tisi akiri no mo ye bi omo nya ebone enti mo nyina mo ho mo nyina mo ho no nsuo no hey, yeah, Ghana Major anyways, na enano na omampani dada John Dramani Mahama obekasa ye se galamsey entokwa na omampani kono wa feli nti betimi on resign but what ye mami ni nkomo we mra me pese yi nkomo ni nyina afiri ho ho me pese betutu asim me pese wo follow story no na wo follow ni yie pa pese wo follow story ni yie nti me pese ye de enkomo bia de betie asim a betututututu mu no na wo outumi hunu se ye mpanimfo no se o mo ano fafa ene wo mo de ku galamsey o mo nti se wodogo bi kure nu abe pese mi nkuminya enti na yankwa ahoma ne so ne ni osofo onyame nipa prophet righteous insurance from pon enko twetwe enkomo papa what me nka anopa ya mo achi aba nka FM so meje mo so pa wadaro ma bibia bako de onyame adom nti ya ho ye na mo nso nyame adom ye nso ya ho ye papa ye de radiase enti wadaro ma ene nso so de ya adwendwen ho abrabo mu ahintasem ye bisa se ye nana no mo de nka o ma ba bebo mo bra na o ma wu ko mo ba bi isu ne ban a o mo da na die etimi ye nsunsuanso wo yen so yen ko fa ne se ebia o mo ba ye no abrabo bi o mo boye ni ma obi dome wo mo sa nnome no a esi 18 something na me a me ba 19 something no sa nsusanso ni betimi aba me so meda wase mechia etifo nyina na yeselo nyame adom ni nyansa e woni ni masem ene nkyerɛkyerɛ mu ɔde bɛma yɛn asema bisa na asema emu odu pa na na tie ne sɛ mena na bi eba asasi so ebeye bibi sɛ yɛ papa sɛ yɛ bɔne na yesira na etimi nyansunsanso wɔ me so yɛ domain nso a etimi nyansunsanso wɔ me so di ntia etesa ne sɛ yɛhwɛ onipa bia yɛbɛtumi ahwɛ wo mogya de akɔ awontoatoaso edi kan yɛkasa awontoatoaso edi kan that is the first generation of family bia starti fi onipa bi ana abɛdɔre abɛyɛ ɛdɔm a ebia abɛkyekye kuro ana abɛkyekye ɔman ana abɛkyekye ekura bi na sɛ obi ɛbɛtena ase sɛ megyina ha yi a meka sɛ yi ɛma a mɛwo nyinaa ɛwɔ me mu sunsun ɛne honam fɛ mu nyinaa ɛma a mɛwo nyinaa ɛwɔ me mu nti sɛ meyɛ biribi a sunsun no me ne me mma a ɛwɔ me mu nyinaa ana ɛyɛ sɛ masefoɔ ɛbɛtena ase for 150,000 years a ɔmo mbɛtena ase nyinaa ɛhyɛ me baakofoɔ yaa mu ana mede yɛ saa adeɛ no nti sɛ yɛbosom na mensom a mene masefoɔ nyinaa ana ɛsom ɛwɔ me mu masefoɔ no ɛwɔ me mu no ana ɛsom sɛ ɛyɛ papa bi na meyɛ nyame na mensom a mene masefoɔ nyinaa ana ɛsom sɛ mebɛwo akwalaa saa akwalaa no a mebɛwo no ansa na ɔbɛba asase so no na sunsum no ɔte me mu nti adeɛ bi a meyɛyɛ bia papa wɔ mɔne o saa akwalaa no ɛbɛnya nsunsuanso wɔ ne so saa akwalaa no nso bɛwo a saa me nana na waba no nyinaa no saa nana no yɛmfa ne sɛ na ɔhyɛ me ba no mu a na me ba no nso hyɛ me mu nti no mu nyina ɔmo hyɛ me mu nti adeɛ a meyɛ biara no na me ne me ba no ne me nana no ɛhyɛ me mu no nti no saa na ɛyɛ awontoatoasoɔ saa ɛno nti wokan the book of Genesis chapter number 9 from the verse 20 a Bible said na ɛberɛ a Noah ɛhyɛ ase sɛ ɔyɛ okunu
Bible said oti bobe ni bi enom ye na onum bobe oye bobe sa anonom ye na oboye ana oda adija ewo na patemu na Bible said ni ketiri ayefa ne ham eko hu ni papa adija ano pie no be ka kire ni nyam penifo shem eni jafet say monko hwese na akokora no abu eda demo ha oda adija na Bible said penifo mienu no di ntoma eto o mabeti so edi o machi ewura o mo papa ntamadan mu ekata papa na adija a o mo papa na adija na Bible said bra no wa sori ye no ohunya ne ba kotoa efe na ham aye na odome ham na ham ba aye onu no wane na efe Canaan na ka say Canaan enkoa mu nyina akoa ana obeye enkoa mu nyina akoa na obeye na obetina Shem obeye akoa ama Shem owi osan to me ne ka say Canaan beye enkoa mu nyina akoa na Jafet ntamadan mu ana obetina o kan Bible mu yia wo bo say Shem na oye Noah bapinyi no na se ana Kristo ebefi baye na Bible say one day na Kristo Canaan Bible kire say Canaan ebe wo ba na efe no Sidon Canaan no na ye domino no obe wo ba ye fe ni Sidon sa Sidon no omo betena epoa no na Bible say bra Kristo ba ya o onye ni nyam eduma no Bible say okosia ma bibi e wo the coast of Tyre and Sidon Ebra Kristo ba no kosia ma bibi e wo the coast of Tyre and Sidon ana ma meno sere ne se ne ba yare onsa ne yare na Kristo ka kire ne se enye ma me se me de enkwala ne ndia ne ebema enkraman now sir asem na Kristo ka wo honom no na a revelation Kristo apiki about 8,000 years ago eye abrant ma me na all pe Kristo homwa no ne nananom a ne nanamo edika ye Canaan no sa boni na odi ya ne papa dome ne papa ye ya ne nana dome no ehun sunsanso ana ma Kristo ka sa asem a kire ma me ne se enye se din kwala ne bia ne bema enkraman na kire se wo hwemu ankasa osikeni esi edan na se ope akoa etena ne fia akoa etifi ho eye adwuma but ye wo akoa no mu enkoa na akoa mu enkoa no eye enkraman because kraman no so ye akoa e wosikeni ni fie but it say kraman ye akoa wosikeni fie osikeni no wo akoa ni ntino kraman ne be ye enkoa mu akoa ntina asema na Kristo e ka kire ma me ne say enye se me di enkwala ne dia ne be ma enkraman no na eye asema na Noah aka over 8,000 years ago no and no na Kristo esa eye bi say mo asefo de ya to me mo say mo ye enkoa mu kwa na enkoa mu kwa de na te say mo ye enkraman na no na ma me ni gidie a oditina ye ka say eyampa se owura no kura didi na se bi mpoporo wa no gu ha enkraman tafre no and no na ma ta asem na Noah eka en Kristo mere so break ye e wo ma me na bere which means that onipa da se ni bia no so wona na tenants no bo brabone na ye domina etimi na osunsun so sa wo papa na tenants na so bo bra papa so na ye shira no so etimi na osunsun so na papa minim se ahintasem bi wo saade mu a se me nana abebɔ ne bra na se ye no mi o se ye nhyira wu esu timi ba nsunsan so wo me a sa abrɛ no kra ne ye ngome so no ahintasem bi wo mu ye tie ne se ye fa wo moja se ya na ye kasi ye hwehwe moja ni mo ye be hu se ono nana ni nyina ye moja baako na ade bi a ye bia no aya na ye moja na bia tentinman e wo mu pa enu nti adeko a nana ne koye ye ana say papa nana ne ye ya na say bonya nana ne ye no eye ni moja bri eni anode koye sa de so kunipa obri ni moja no de kunipa so ye nshira ma obi nso a obri ni moja no de ye sa nshira no ema nipa no enu nti ade biara onipa da se ni eye bia no e won sunsanso na nsunsanso no aya na ne ye ni say emba won ko awo so eba etumi ba won maso Bible say ebra Solomon eye bone no Solomon ye bone no nyame ka kire Solomon say wo papa David nti men fa bone no aketua no emba wo so na mo me de beba wo maso nti Solomon ba ye fa no Rehoboam a wo be bi ade no Bible say ahinya no mu cha mienu ahinya du mienu emu cha mienu na edu ekodi Jeroboam na o yakoa ana mienu ebedu Rehoboam a oye odehye esan say na Awurade Nyankopɔn ene David ewa pam say me ma adidi enzi eno kora ponti ana ma Rehoboam nyamiri na kanya sa dia enye sa abɔhyɛ na no nyame ahyɛ David dia na nse sa ahinya du mienu ni nyina nke de fi David fie akɔ
na we de ebre ni nti ye behwe na ye twa so na next week ye bisa se me nana akwakoye na de ama enome aba ensusanso aba me so bibi wo hono mo a me a ensusanso na aba me so no metumi aye ana me ye ya enye ye akwakoye abusia mu no me e wo se me nso so mi wudi gya ho nyame yadom ana wotwe se na ye beba na eno nso wa kire mu a kire wadaro ma wo do number betu dwama yen. My number is 0249-627973. 0249-627973. Mrs. Subium 0249-627973. Eh, the Asama Mekai, Utanasia, who said BBC Yakoso, and our Abacosendi and Ampeni Sendisa, Ope Emoa, Frame, near Mompire, Unyamio Hataso, or the Wakan Jabam, you whom you bear more Jaban Yabibatia. I will use it. Naminchira Mosne Mapamoya. Amen. No mind can FM in 2 pound and conking. And you can share where your mind gunning. And if you are suffering, I will use it. Amen. Amen. Papa, yeah, that's it. Yami Yaduma next week, you better ba. Ya betu aso. Apostle Nana Yawinsra from Pong. And the other country and come on the voice of the blood ministries and crying. And war abrabo. Ebu hinta sembebre. Into be who be no fan or bread. Ni nyina timi abusua mu nnome ayo hawo e wo se yakoso asunusua na ebia na onam bibi mu onam abrabo bi mu o monitor ade yi a ade we ya abusua nnome yetimi ka se ye abusua yade wo ho yade baako na bo maame na bo maame papa like etimi bo mo to so a sei sa yade na hya se yi ne ti ntama aye mo hyehyew e wo mote na tie we ma ye ba na fe yemfa de aka nyina mfa nto so emfa emawo ye ba analysis na de be ye de be brew saa nso ne ye ba pure water yes ye batum eno so ye bedi mu nkomo twen yen adwumayfo me mamo ayiko ya ye na former way master me wa ha na nanu cement me kotoma mo se mo fa nya adwuma no sai na former uhu cement no oh master wunim ade papa that's right unisam cement okofa ba ye no se wo total so se wo ba price no se wo twa blocks so se wo to blocks so ama ye adwuma ye mbre unisam cement that's ramati so we mason we labourer we foreman na so pesa wo adwuma ye fa ya kono na gina painting dia that is the product unisam cement your bottom and a paper mu die na so bi pe cement papa say ya ehemfa no be bia to so we pe unisam cement bia to e wa chim dan ni patam ha we be kwa some cheese enterprise your amantra ya ni Dukes filling station and di ehwani mu fly 0243 583 190 and 0540 659 865 so we amazing and now foreman na udi enipa beto cement babru 50 bags so a ye chewa de free some cheese enterprise and di aba achim dan amantra ya ni Dukes filling station edi ehwani mu hey Agwasi Jadie Ujafo ena ne car engine ewuo ya esi woduro so fitting shop wo no ah bra enyo ne kamfu si horse engine oil man no ogia ene ne kyerɛ PSA bra me na masam no akrabato yakasa se sea horse engine oil no ene wo special additive a ehuru engine mu e ma ne kyɛ ne dwun ho won na via da kra ene me ne e ka ba fie na me fa the whole world open quality engine oil sea horse ene wo so say private cars taxis commercial and heavy duty trucks enu ti no me kanfo sea horse 15W40 and 20W50 ama drivers ene ka wona fo nyina afa motorbike aboboya ena pragiafo no mumu de mu hia eye sea horse special 40 eno ena riders and mechanics e wo sem use you unua no kure wo mni say sea horse product ena ye papa ani bonso e wo fom sem frimu fia e free na kro sea horse engine oil nkwa na begu me car engine mu ene fra sea horse for 0244 577 559 and 0240 800 007 sea horse products enua Only the four dream baby obey me aye investment and as obey me di usika akokoto a ebet me aye adwuma ma obosomso a when you kakra etumi ade atafriana and dey make kanfo bisanyame power investment edema and no penny investment company na wo Ghana hanemo a omoye very credible omo di usika ne adwuma na bosum bia so no yetumi ama omo ohani titemu 7% usika bia odebeto bia no ye calculate 7% ne yetumi de sanfa so no etumi de ama na usika botin no esanso eda ho dwuma koi omo so ye kese no ewo kaswa new
market. Sasu no Musasu another branch. Ewo Tema Committee 9. Aggressive Drodiano. For cry. And no Ewa aggressive Dro. Ewo Tezaku. And need Donko and Sans. And the D and Shenimu. So Penchembia associate the medicine Sisia Sudia. From 24 0557 228512 0557 228512. Now it's meaning pay for at me Eddie Sasso a honeymoon. Bisayame Power Investment will be a fatasodi. Ghana Kuafwe, Adama West Africa, Emma Jumo, Adama West Africa, a agrochemical company, what Israel. Now, what Nasia human who say, a Kuafwe Tom Nebia, if we had to meet Jim of Funina at the Bosso, Nititu any Esre, say Esre Naju for Bossodia, and an American for a Jill at the amount. Would you know maybe to say, Enkruma, tomatoes, Nyadua, watermelon, Meko, Ayoyo, Anafe, Abroba, Abra, Esre Nefi for Fra Ebano, if you Agil, no first spray, Esre Swanson, wet to a quakutim, and as I would wet him per now the Agil, a spray, Esre Ninaso, Shanoson, Mema Esreni nyibebre ansa na the agile akwaku spray so de hia sa obehwe 10 tomatoes enketo ano no ahye ba akopɛ de agu kafukafu afidie yi mu na do ensuo 15 liters afra wo di spray pɛ wawie wadwuma sa wo de agile spray wafu ase a ɛma enhyerɛne a wo no ban na agu no entingu ɛno akyi no akuafo ɔmo nso dua bibi te sɛ beans enkateɛ ana fe soya beans no ɔmo nso hwehwɛ vezil ekumfue na ase prɛkopɛ edi free sa no bɛyɛ ase de sɛ wo yɛ nie unya hu sɛ emfue na hyase ɛ ba pɛ hwehwɛ vezil na first spray na sa wo di spray so pɛ ubetu emfue na se nyinaa wotɔ vezil a betimi de spray wafu na se empre nwɔtwe ɛno kure anso spray 1.5 acres ɛyɛ ano afa 30 mils ana se obesusu atra yɛ dididie no miɛnsa na wodi nsuo 15 liters afra benya bia tɔ ɛwɔ agrochemical shop bia ɛbɛn wɔ Ghana fa na nyinaa ana se wobɛfrɛ 0544325030 ana 0270575030 Adama West Africa Ghana kuafo yɛ jimudi. Sweetheart, me check your dear what you have me basisia. No, Mr. E, no, what dear. Hey, Mr. E, dear, who here, papa. Aye, although I wasn't who hear me. Who be here, one pa. It's say E-Man capsules. Express Healthcare, Eddie Abegaso. And no, and I'm a member. Yeah, member canteen can kasa. Obi our sexual weakness, low sperm count, and now the boy near Kakrabina and Nabaseko, Kojoto, and now prostate disorder be and a how no, me pacho, E-Man capsules, aka Mr. E. And my way Bema Muse said, E-Man capsules, no, Yasemu Kenan Kasa, Amaunumua Bema, Oba Bajuma Brika. Express Healthcare, and the E-Man capsules, a member drama pa, Ediaba, Nanuachino, among the Express Garlic Betes, Adiabegaso, Obia asthma, diabetes, stroke and how, high blood pressure, and naibia o nine anxiety triti kakrano, and na waya kesia brosono, express garlic betes, ebema oswati, E-Man capsules, ememadia, express garlic betes, emani memane nkwada nyina numbi, nanso de onu fie dumienu, entime numbi, ohwehwe express healthcare, no what to do ko adenta pantan, ewon kran. Akimoda, Ochiniba, Kennedy Drugstore, LB Amwafo, always, Kede, Repair Pharmacy, Martin Kumi, Accra, Kings Walk Heba, Posh Ventures, and Harrow's Heba. Anafre 0244-866-240. Express Garlic Betes. Mr. Inie, Emema, Yabba Brika. Say ya. Wububa, Jansiativo! You and Penfose at Benya Tibetia, Ekinigeni ho, Nanyansaninsu, Yabunube, Yankanasem, Anunti, AHENKAN933FM, FM, Memini de Bia, and Umrenon son Ekopim no tree, Shia, or Hineba, Osu, Ankuma, and Kwame Asante, Wamra, Omadia Konya Kasiana, Omode, a Bebu Jumedie Ebro, Sawo and Potamha, now Betty Mebuba, Brian Kain, 93.3 FM, Nabet Raw Cratchy Powers, Ewa Abeboom, Sansan Penfoka, 20. Yano Musanania Fadin, Kusianya Fufu and Kubedi, Nancy Wadro and Uncle Boom, Yano Miss Ububa, Yansiatibo, Memini de Bia, and Umrenon son Copim no watch, Case Cruise. Ghana Adisiye, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache, Ediba AHENKAN933FM. Onyamachio Ghana Adisiye. Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache Ediba AHENKAN933FM. ODI Electronics ena yedi aseda eko edi ama wo mo da Roma mu krayimu ena yedi dwumedi edi ebro ODI Electronics se men kan chew se sisi aka 66 days na World Cup no edru ho countdown no eno an ya sha ase a yedi mu enkomo wa ha no eno nti se wo mpese me kohwe ball e wo bi dem na yedi asem abeto so yedi
nkrofo nneema bi abɛhyehyɛ wo a ɛno ane sɛ ɔde w'ani bɛkyerɛ mu ɛwɔ ODI Electronics na wo nso so waba bɛgye wo deɛ na wakɔhwɛ TV, fridge, deep freezer, gas cooker, blender, kettle, washing machine ɛna opa me kanfo ODI Electronics ɛna ɛde ama wo ɛyɛ papapa ɛbɛboa wo ama wankasa wetimi afi ligbenze fresh 0554 17 1393 0554 171393 ODI Electronics so fra wɔn ɛbɛgye so na afei nkomo bi wɔ hɔ no yɛtimi ahwɛ adi ɛna anwumre yi na wɔtwe bɔ kɔpem no ndu a ɛyɛ boiling issues ɛna yɛde bɛbrɛ wo ɛyɛ ana watie bi ɛde ama yɛn ɛnɛ yɛwɔ nsɛm bebree no a ɛka ɛne nti yɛ ana watie bi na wɔtwe kɔpem no ndu boiling issues bɛbɔ wakwan mu Unisem Cement Ghana no sɛ menka nkyerɛw sɛ wɔn main distributor ɛwɔ mpɔtɛm ha ɛyɛ Samchi Enterprise na Samchi Enterprise wɔakyem ɔdan Waakye Junction ɛyɛ amantra hɔ akyem ɔdan amantra Waakye Junction yabɛsi abrosan foforɔ bi wɔ hɔ no mo a ɛne Dukes filling station no ɛbɛn ho Iron Ross yɛwɔ nketewa yɛwɔ adantɛm ɛne yɛwɔ akɛseɛ ɛwɔ hɔ ɛno akyi nso nkyɛnsee adi kru dan soɔ no yɛwɔ na asoroto bebree no awɔ hɔ oba wo nsa betumi account deɛ na adwuma wo de kodie no de akodi utie yɛn na wopɛ sɛ wobɛyɛ agent ni bia baabi bia wo no ane sɛ wobɛba na wobɛfrɛ yɛn ɛwɔ 0243583190 0243583190 woyɛ mason ni nso na wobɛtɔ bags no bɛboro aduonum ɛno nso yɛwɔ akyɛdeɛ kama ɛwɔ hɔ a yɛde ɛbɛma wo ODI Electronics yakom ha semna dawo okay any asa pie wa ha amenyim free mu yanku yanim Jubilee Hospital enso na free Jubilee Hospital se men kan kire wo se outpatient service, inpatient service, laboratory, pharmacy, antenatal care, postnatal care, theater, maternity, ultrasound system ewo ho machines omde scanning no ano dene me pacho ma wani kire Jubilee Hospital ye counseling enso ewo yen ho no mo eye clinic wani na eho aba chima nso a ye behwe na yetimi agiama afiri ho kra diabetes and hypertension enso so ye ma ho ade kire ne adesua wo ho ye wo cantina aduane a ye no wo ho no e very healthy environment no so ye serene and conducive ubedidi afili gbenze udidi eni nyina no na wapomuden so konanim national health insurance ye je private and a national health no ye gini nyina ewo yen ho enomo odan boabo amantra bridge ne so ha and a ubehu ni yen ya no afre yen ewo 0244 575799 and a 0241784645 Jubilee Hospital odi na odi asem me pacha 24/7 ye adwuma adwoda kopem adwoda ye mpon moa munti ye som ye man enti ya na de wani akire mu ewo ho ama yen ububa na yaje wo so se yenso yetebe pa na uji uhudi na wutimi bu be no eno ane se obenya kokuduro no aba AHENKAN933FM na se obefre sa no ba enu aka kire mu se mudwumadi a mudi ne memene da bia no mepese me nso me de me ho hyemu bi me bu be pa eye 0593 649595 0593 649595 eno ni abebu dwumadi a de bremo ewu dwumadi yi eso anase kasafidi eso Anointing Lady Enterprise airton cylinder burner ceiling fan rice cooker kettle blender afei yaba ne ntade nso a yewo shirt ahodo ni bi wo ho sanso ene wo trousers khaki trouser wo ho material de e wo ho jeans trousers e wo ho chain ne watch ya wodi gu nsa no kom ni nyina ebi e wo ho empaboa papa eno susu benya bi ena center spread carpet no yewo ni nyina bi TV stand yewo kama pa ena center table nso ye ton bie standing fan ebe gina ho no mo abon frama papa e dia ma yewo bi la course ena round neck no yewo ni nyina bi wo ho na empanin se sabi enye sikani ni yonko ni premier ni uye premier ni a na se uye premier ni pa na aprimafo de wo moto ade ye e de ye won ho na wa maso akosoro ahunu say yes wono no wa represent baby obeko bia na Anointing Lady Enterprise amen kan kira say e kana nka abebo atotomu akọ Italy obeko Germany okọ hia o se me ko fanta ade mpa boa ba no o si twani nyina so na ebra
NIB bank anim hɔ no mo a kyem wɔ dan na bra bɛtotɔ nneɛma yɛ mbɛbɔ din nyinaa bi 0247058102 0247058102 Anointing Lady Enterprise ɔsɛ still anointing na anointing korɔ no ano ɛna ɔsɛ yɛnyina hɔ no mo na yɛnsan ka nkyerɛ wo sɛ AHENKAN933 Asatec Roofing Company ɛno nso aba bɛbɔ aze ɛbɔ adwuma paa na ani gye sɛm ɛwɔ AHENKAN933 Asatec Roofing Company no mu ne sɛ wogyina faako na watɔ nneɛma a wodi kosi dan no nyinaa sɛ yɛ nkyɛnsen na doa ne nneɛma ahodoɔ ɛkeka ho wobɛtɔ ne nyinaa bi blocks a ɛno nso wodi kosi dan no wogyina faako wobɛtɔ ne nyinaa bi ɛne nti nyabotrɛ na mensew me nana yɛ akuma ɔsɛ me na mimini tie sanding seam self-lock IDT IBR ne nyinaa ɛyɛ long span roofing sheet ahodoɔ ni bia product no sizes no nso 0.3 mm 0.4 mm 0.5 mm and 0.6 mm ebi ɛwɔ yɛn hɔ standing roofing sheets standard rather ana standard roofing sheet no nso 8 feet by 4 ɔwɔ ne nyinaa bi wɔ ɛhɔ aluminium roofing sheet and aloseng galvanized colored roofing sheet color bi a wɔpɛ rubber roofing sheet nso wɔ hɔ na yɛsan wɔ roofing sheet accessories ne nyinaa bi rigid caps rain cutters value cutters side stream ɛne ne akaka ho nyinaa yɛwɔ ne nyinaa bi kama 14 feet and 8 feet nails ebi wɔ hɔ ɛna colored nails wire nails yɛwɔ ne nyinaa ebia inches no bebree no a ɛwɔ hɔ ɛno akyi yɛsan ɛwɔ roofing long nails a nails no yɛwɔ na nkyikyɛmu ne adentam no sɛ ne ɛtie bia woba hɔ no ma wo nsa bɛka deɛ locks apono ahodoɔ nso yɛwɔ bi China, Turkey, Germany metal locks yɛwɔ ne nyinaa door locks no nyinaa yɛwɔ bi wooden doors nso yɛwɔ China ɛde yɛwɔ hɔ ne yɛwɔ plastic T&J ɛnso ɛwɔ yɛn hɔ blocks no 654 inches nyinaa wobɛnya bi hollow blocks nso ebi ɛwɔ yɛn hɔ no mo a yɛsan supply enwea aboba a wodi bɛsi dan yɛkyi kwan yɛ yira kwan akyem ɔdan yɛne Kia station no na edi animhwɛ ɛwɔ Central Market n'akyi hɔ a ɛhɔ no ba roofing sheet no nyapa bi abɛnya bi Old CMB Cocoa Warehouse wɔ Tema ɛhɔ nso wobɛnya bi yɛn blog factory no wɔ Ntiamwa Hotel Junction ɛbɛn Ash Foam wobɛtumi aba na wodi sika no bi abɛto hɔ no atua no kakra so pɛ na wabɛfo wadeɛ de kɔ free estimate wɔ hɔ 20 years defect warranty ɛna yɛsan so ɛyɛ delivery ɛde ma wo 0245 979311 0245979311 ɛno ne yɛ Asatec wɔn number AHENKAN933 Asatec or say a total solution of any roofing steel anointing. I just anointing no juma ADA no enuma kuyada roma na omobo simpi mi agina su free draw da kopim fiada babra no nsia bapa ho simedua san kopim se nondu ebebo no na yesinkonwa ye de maache na ye jetu ato de wo pani bi no na ye de amount ye analysis no ye de na ye be mu ahunu ba bi a the genesis of Aisha 1 any baby e dia bedru any mpanimfo bi o ma hyɛ kekare o manim ma nyamesom pa enam politics vote wa mu benya nti wo mo etetetete kire o mo mpɛ sɛ ye bɛko atia galamsey yi sɛ ye nyina agitum sɛ ye how dia na e wɔ se ye ko ade etia na etu ase ye kra. But in the meantime, a glorious happy birthday going out to you, Gabby Newton. Today is your birthday. You are a professional trained teacher, St. James Anglican Basic School, Medina, Ena Uwo. So, Gabby Newton, live to be 93.3 and beyond. And your birthday, enjoy your day to the fullest. You will be in Komo, Ewo, a Chireho, a fei. Ya wie ne sade a abusia yenko galamsey nsem so ne yenko nkodi mu enkomo mfa ma o Ghana adishie Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933 FM Ghana adishie Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933 FM Lawyer in Krabia Ifadate ena eye lawyer ni edema Aisha 1 na yɛde no call court enra Accra Circuit Court na owie ya wɔ ne nsɛmkyerɛfoɔ bɛkasa no na sɛm a wɔka yɛ ɛne sɛ
adwuma no ababa ne ye ne nya adwuma bi a wo se ye huhuhu bi a ye sosososo nsɛmkyerɛfo abɔ ne abomu ye asɛmbɛn Aisha Hwan wo ye galamsey ne nioma opani ne kyerɛ sɛ galamsey ne nye bibi huhuhu bi a ade ketwa bi small matter yi amana ye ho ɔso ɔdwene ho a wɔnte ase kra na senti a wɔka saa asɛm ne de ɛto gye no ankasa ra na yenyai na sɛ ne bi mu ka sɛ posterity ne yɛka ho no posterity ne ɔno wɔda so te ase a wɔhwɛ de ɛbɛkɔ so na ensɛm ɔka yɛ no ma yentie kakra yentie ne nsɛm no ɔka yɛ no ne ɔse we ne small matter ɛsɛ Obuoba mama na yehuhu saa no say ha adwen pa small matter yɛhwɛ sa toto mu an yentie kakra lawyer Nkrabia Ifadate India has overhyped this small matter of mining without license and doing mineral sales without license. It's a small matter. It happens every day in Ghana. So I don't see why the media should even write an editorial on this matter. And it is that which is creating a problem and giving all manner of insecurity to the issue. But you have engaged there. Do you have a sense of how she got into the country? I don't know how she entered Ghana, but I don't want to say that I want to indict Ghana Immigration Service, because any foreigner who comes to Ghana passes through our borders, and each of our borders are manned 24 hours by immigration officers. So immigration cannot tell me that they don't know how she entered Ghana. Inti we lawyer there be Captain Nyabotre aka say we am me so me ka say bi Captain Nkrabia the Captain retired Nkrabia Ifadate ono no lawyer edima Aisha Hwan o say galamsey asem na ye ka no very small matter sanity last one. The media has overhyped this small matter of mining without license and doing mineral sales without license. It's a small matter. It happens every day in Ghana. So I don't see why the media should even write an editorial on this matter. And it is that which is creating a problem and giving all manner of insecurity to the issue. But you have engaged there. Do you have a sense of how she got into the country? I don't know how she entered Ghana, but I don't want to say that I want to indict Ghana Immigration Service, because any foreigner who comes to Ghana passes through our borders, and each of our borders are manned 24 hours by immigration officers. So immigration cannot tell me that they don't know how she entered Ghana. Nkrabia, Captain Nkrabia Ifadate lawyer ni de ma Aisha Hwan and what is a asemi we de atu edwa na abusuan se na bi kan ka kire wo se ye bedi ho enkomo no ye bedi san komo no but say case no e wo Accra Circuit Court enye sa all right enche bia we feel na me ma enche bia ade Attorney General Godfred Yebo Adame obema omo a file prosecutor na okura case ni musisi ya no enche bi obema na file ne e friend say nolly prosecutor na je say o man no nya interested in the case ebium nyabotre me kan ya o say nyabotre obema na file sa ade no o man file sa nolly prosecutor I say the state is not interested in the case anymore no enye se ye be ja lady na me na ko na fei o ma sign arrest no na san go through another processes into enche the Attorney General will soon take over the Aisha Hwan's case and charges yomode ebo no obesan amend the charges no ebi mo chese charges na e de bo no ye so lenient charges ni mu nheda nye duru enti ebi mo kra chese na even a kwan of us odi ru Ghana no krampo ni tieti amra no anim enti se ye ebo ne charge na ye ka se de ye de bono ane ne ndro mbobobbo so no a na che say ha adwen pa nti eno so ho asem eno no but my promise will say we will do a bit talk on this Aisha ni case no enie nti ebimu bisa so oba Ghana breben se na medical ka che no she has been in Ghana since 2006
enti free 2006 a Aisha awo Ghana na wawo no adwuma a waya na ogusu a woye no na ebinom bisa se enti mpanimfo ni suro no anase mpanimfo ni suro no ene na momframa mu ebinom se ena obonkrofo ntreni se obi bi wa me ho me ase nkrofo sex tape ne nyoma wo mo ho eni nti o ma ye o ma dwene se omo ebe panishe saafo no omo ye o ma dwene se omo kofa sa case na ba ye be panishe wo mo na ne ewo mu nie free 2006 ena maame Aisha 1 owo Ghana ha no mo na free 2006 no na oni permanent stay ewo Ghana ha into apply permanent stay eno na permit residence permit ya na ubia etimi apply for onye oman bana okokro bi so a o apply for a residence permit within a certain period bi no and as a duration bi no cha wo ho no mo a utimi apply for in 2015 28 March and Aisha 1 ni di na kasa de N1 na Aisha 1 de no ena Kumasi da nyamefo di nimu no ne mana ne ode nam Kumasi no omo enim ne se e friend Aisha 1 but ni di kasa de N1 enti madam ya wo ho no mo a o ba wo ho no mo a na me de ene case no e de ka ho ama wo a 2013 omampani anu ote akonwa so eye John Dramani Mahama omo edin hyehyeye bi de baaye efa galamsey no ho sabre no galamsey ne sabe ye ho enti omo de emra de baaye se yen amende mra no na wo aye be so mu no yentimi ma security operatives no to me na omo nsa kan wo machine no a omo seize wo machines no enti omo launching eye committee bi anti galamsey committee bi Yera Mahama Breso. I'm talking about the year 2013 and we see 2015. E wa se na me ka kire we. Na ehwehwemu aya na beto bia se Aisha 1 no se 1 no. Ebi mu si ya deport ne bi si ya repatriate no ne se kwa de brofo ba kwa san be ka ho ye se osineki. I can tell you report ni hwehwemu aya and I can tell you say Aisha 1 was never deported or repatriated. Said one more Cambrofo no. Never ever. And I meant to be so I can say a free sa 2013 ne ba be pim 2017 no. Na ya chire 3 times. Ya chire 3 times. Eti ye wi na asem a Yewura Mahama kan ye no, ya ba ho no mo ne ya ba be hwe no so. Se ene no enante anase esefata so kan sa anase senya we will come there. Ejira medical kacha on hwehwemu no ade say from 2013 ebepim 2017 no na ubu nkonta no aya kire ge no mako miensa enti the story na make kacha on di akire yi enenam media nimu yenye kan ne ada government officials imponi even NDC mpanimfo ni bi ka se Aisha ye deported no ne yema fashe utirim ye deport no ya repatriate no ensi wona abrabo mu kura da sa ne na me ka kire wo no ensi wona abrabo mu da eno ne point number 1 enti enkrofo o mo keka se ye deport no ya ye ne se no bibi sa ni ho munyi ni nyina mfiri ho ya clear ho yenko yanim yen sign so ni any official repatriation and as documentation say Aisha 1 in 2018 said the bimuka say 2018 ni deported no ye ni any official documentation e fa ho say 2018 no Aisha ye deported no bibi sa bia eni ho krata bia eni ho enti nsem ankrofo keka no eno so again no kure bia enim. Again, back question on say sources I no mo didi nkomo bi se bi so mu no within Ghana Immigration Service and a Ghana Police Service no omo dia to yedim say somewhere 2013 2014 2013 2014 no Aisha 1 omo che no e Kumase ana ni nyina fa illegal mining ene enema ahodo bi e kan ka ho nti omo so ni mu no
ɛna ɔmo de ne call Ghana Immigration Service wɔn headquarters in 10 na ɔmo de ne ba nkran ha no mo sɛ yɛde the necessary actions de bɛhyehyɛ so na yɛde na fa mmara kwan so nsɛmsɛm ne bebree na abusua wabra yɛde ne ba bɛduru yɛ ɛwɔ Ghana Immigration Service headquarters wɔ nkran ha no ɛna papa panimu bi me I'm talking about 2013-2014 oh papa panimu bi a ɔyɛ pani paa saa brɛ no party na ɛwɔ aban mu yɛ NDC papa panimu bi paa bibi nti yɛntimi fa ne din to dwan nanso ne din wɔ ha no saa papa yi ɛfrɛ yɛ ɛwɔ Ghana Immigration Service ɔfrɛ papa panimu a ɔno saa brɛ no ɔno de yɛbɛtumi abɔ ne din because 2013-14 ɔpɛdi a no ɔno yɛ boss ɛwɔ Ghana Immigration Service hɔ ɛyɛ DCOP Dr. Alex Redu nti nsɛndra mebɔ Dr. Alex Redu din ɔno na ɛwɔ hɔ ɔfrɛ no panimu no ɛwɔ NDC no mu frɛ DCOP Dr. Alex Redu ɛka kyerɛ ne sɛ onya abotrɛ gɛ no a wakye no no ongogogogo nsɛm ni mu na ɔmo ma ne bail ne nneɛma nti ntɛntɛntɛntɛntɛm ɛne yɛsɛ ɔmo process yɛ na ɔmo baili no na ɔmo de ne ma saa NDC panimu na no ɔwɔ aban mu saa brɛ no yɛde gɛ ne de ne ma no ɛne akyire din again I'm talking about 2013-2014 oh na just say no the first arrest a yɛkye Aisha Juan sɛ ɔ engage ɛwɔ illegal mining saa brɛ na NDC na ɛte akonya so ɛnanu ya na former deputy regional Ashanti regional minister Joseph Yamin so bɛka kyerɛ Ghana for sɛ na brɛ soɔ no time ano no yɛ deputy regional minister no 2015 ɔmampani Mahama launching anti-galamsey operations bi ɛte ho committee so ɔbɛka yɛ interministerial committee against illegal mining yɛwura Mahama no ɔteyɛ ɛna ɔmo amende yɛ mmara no sɛ obi bia ɛbɛso ne mu yɛmfa mmara no nyɛ adwuma enti Joseph Yamin so bɛgye tu mu sɛ somewhere 2015 ababa wei ɔmo san kye no enti na just say clearly wei represented the second arrest a yɛkye Aisha ɛno akyi nso so ɔpani baako a yɛfrɛ no sɛ Kofi Dwumɔ asubɔnten ɔno na ɔyɛ secretary de ma Ashanti Regional Security Council RESEC ɛwɔ Asante Mantamu ɔno nso so san de bɛtu dwa bio mu sɛ in August 2016 mpanimfoɔ bi hyɛ no ɛma excavators makomako ɛnan Toyota pickup baako a na ne nyinaa yɛ N Huang's company medical sɛ Aisha Juan ne di ankasa ɛwɔ nkrataa mu yɛ N1 ne company excavator makomako 9 ɛna Toyota car baako 2016 yɛsan kyerɛ no ɔmo seize saa illegal nneɛma ne nyinaa wie yɛ no ɛna panimu no san frɛ biom sɛ ɔhwɛ na ɔmfa gɛ no adeɛ ɛnsan fa ma no nti Kofi Dwumɔ asubɔnten secretary ɛsan kyerɛ krataa August 2016 ɛka kyerɛ wɔn sɛ ababaawa Aisha ne 4 excavators ɛne Toyota pickup no ɔmo kyeeɛ no ɔmo engya mu ɛmfa na deɛ mfa ma no na abusuafoɔ saa deɛ yɛ yɛka nyinaa no na ɛwɔ BNI na yɛ from NIB military police ɛne national security ɔmo na ɔmo ka ɔmo ho bɔ mu a ɔmo seize saa deɛ no na nso so yɛka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo hwɛ na ɔmo nya mu mfa ne wuradeɛ mfa ma no ntɛntɛntɛm ɛna ɔmo gya mu di ne wuradeɛ de ma no ɛne nti wakan kye a yɛakye no follow story no yɛkye no ne first arrest no was in 2013-2014 second arrest no was in 2015 ɛne yɛgyae no ɛna in 2016 yɛsan gye ne nneɛma yɛgye ne nneɛma na ɔpani bi kaa sɛ yɛnya no adeɛ mfa ma no ɛnkyɛ sɛ yɛakyere ne san mmienu enti somewhere 2017 ɛna ɛsan baa mu bie mu sɛ yɛsan ba bɛkye Aisha na wohwɛ deɛ NDC wɔn regional minister ɛne owura subɔnten no wɔn ɛka ho nyinaa de ato dwa no anate sɛ clearly NDC abrɛ so Aisha yɛkye ne mpɛnsɛn mmienu thank you enti yababa beduru 2017 2018 mu hɔ baabi na baba wɔ yɛse yɛsan kye ne biom yɛkye no
ene ba beto dwa se pani bi biem enti ya chiri bia no no ya chiri bia no onya pani bi me gya no ya chiri biem na pani bi biem san freye pani ne frɛ no so omogogogo nioma mu ene no nso ya gogogogo nioma mu a ene obi nim sese girl no otuye se wo fa ahio so wo fa ahio obi nhyɛ da enim ene no nso ho asɛm ba be ye bibia wo ho na me ne wo kasa yi from 2006 ebe pim 2018 a me ne wo kasa yi no na Aisha pe Ghana mra no oda so wo Ghana ha no mu a yama ne permit so obetimi atena oman yi emu enti se wo hwɛ ye kye no NDC abreso omo kye no mienu na MPP abre so ba akwa ye kye no ye petre na sam ena okoye no wasan aba enti se wo kika abomu a nkyiri ngya ya kyiri na gya na miensa ne ye kyiri no etoso nan ena eno de Ghana fo nyina di ani di akyiri yi nti dodo no ebisa se how different ena we no eba beye empanimfo de ni begina mra nim anaso mo fa ni nyina mra nim ti asam a omampani dada John Dramani Mahama eka ye in 2020 omampani dada John Dramani Mahama ne campaign mu no asam okoka ye ni I will grant all imprisoned galamseyers under Akufo-Addo amnesty. I will grant all imprisoned galamseyers under Akufo-Addo's government amnesty. John Dramani Mahama 2020 asem wo kan ye no. Sabre no mo dey pe vote. Na 2016 wa bra na ye fight galamsey no. Omampani Akufo-Addo nso ba mu. Ono nso ba be kan asem bi. Ono nso se oba I will streamline small scale mining. Ono nso be streamline no. Obe regularize. Enti omu nyina e wo position no omo ba galamsey ntokwa omo de yamanyosem. Enti omampani se me ba galamsey ni mingu no na emo me be regularize. Ti asem o kan omampani okoka obo ase omampani o te akonya sisi ya no. Okoka obo ase so oba obe regularize. Inti eno no na yeso omadane ani omode aye yi community mining but eno kra nkrofo se galamsey. Ade ba ko na etiti yensuo ese ye nioma ai wo se nyina kan ye hubom na ye koditia no. Political parties mbienu ne de yamanyasem. We hunu se me mama no binimu a nkrofo betimi ato abade amame. Inti when you look at mining communities and mining constituencies no a NPP aban omu lusu ye bebre no a mining constituencies no because we declare war against illegal mining. And Yewura Mahama 2020 ono so tisi akiri say 2016 omampani so tisi akiri ka kire omo say obe regularize oba no declare war. And NDC for 2020 ono so kan say we declare war no wa kire nkrofo de a omo a wa kire wo ni nyina no me ba me jai wom. The same person ono no can say I will grant all imprisoned galamseyers and the Akufo-Addo amnesty in 2020 no. That same person in 2022 asem o san be kan ye nie Akufo-Addo should have resigned for failing galamsey fight Mahama in 2022. So clearly ye de galamsey ntokwa no e de yamanyosem. Question mi bisa ne say si ye kosoa ne ni sei a are we sure say you betimi akoatia galamsey no na se ye nyina agitum se enya ekwan be na wo se ye mfa ntokwa ne mfa so ebia na sesi ya na utumi to nsuo nom enti ye kan se be waje so Obuoba mu na o manya o masem o manya no mo ho kan o bere o mo bejaye ebia na wo no galamsey no ya waje ne se esunsunsanso no e ma wo so because wo nsuo nom wo waduane di but anopa yi me pesa me ka kire wo se wo ye hwan esunsunsanso daache ye nyina ebe ba de amayen ena no mete se omo e wo kote stop ye dede se ensu a Ghana Water Company produce di ma omo ni nyensu papa omo so mu na omo twa omadapa na nso so galamsey yi a ye de se yensu yi yen ya abusuafo na ye na se ya ntackle sa de ni anya amanyosem a ye de ye
Where the story about this lady, she has been in Ghana way back 2006. Yet in the first arrest 2013-2014 yet no. Ye jai no panibi ya chiri bi ano panibi afre. Ne second arrest ya arrested no. And as a senior minister. Ye would ya wasafo manfo. And so ano be mu say ya mana nkwa anka sika bi a ye ko pesan no hydro ye nsanka. And ye man call ye. Girl na hunu se obetumi afa badwafo aye nkoa no wasan twa no ho no wasan ba o man mu. And wasan say ye dwapade. Ye behwe ni aka ho asem no. Ye de ya amanyosem. NDC na ko a MPP no de aye politics. MPP na fight against ya. NDC no de aye politics. All because so what the year politics you obenya vote. Aden na ye ho saa. Aden ye di ho aboro saa. NDC MPP aden na mudi Ghana boro saa. Monkai se nyame bi wo ho. Ayi nwom oto ye no. Monkai se nyame bi wo ho. Na de bia onipa bia ye bia robebu ho akonta. Microphone eti akire adwuma ye de ye nne no. Dachi bia ebebu ho akonta. Se ye bekọ gi sika ewa NDC fo ho ni abekasa de ati aban no. Ni ama aban no aluki so bad in the eyes of Ghana for a nyame bi wo ho obebu yaten. Se ye bekọ gi sika wa MPP fo ho ni abekasa de ati NDC ama NDC fo ho aye tan ewa Ghana fo animu a ewa sa me kai se nyame bi wo ho microphone mi ntena chire nkonkonkosi. Na se mesimetena chire kura gba akwakora sa den ya mewu. Bekwa kuhia otemuafo panyini no. Inti ade bi ade ama wa wo ye se wo ye minister se wo ye DCE MCE nia wo ye nyina no fa hye wo tirim se ubebu hu akonta. Inti se ye de galamsey fight yi de be yamanyosem na wei e wa abamu e wo de oka wei wa abamu wo ne oka enra onimonyamfo Inusafuseni former lands and natural resources minister o se wo mo time a o fight against galamsey no pani bi e wo parliament e frɛ no ɔno ankasa wo ɔse ni nua ɔso onipa no da so yɛ member of parliament ɔno ankasa ni nipa ka kyɛn sɛ masa de na wo yɛ no ɛna ɔka kyɛn sɛ hwɛ mani abiri nyina no nyɛ sɛ sabio obi ano aduane na mi yɛ firi na no but sɛ ya ma yɛ ni amere a yɛ de ya no ka ya hwɛ yɛ baby bɛba yɛ bɛkra nsu afiri amano ne aba Ghana yɛ ka ne saa no ɛbɛ mo sɛ sultana rice no eduru baby intos teta okra ne yakra de ba Ghana toothpick a yedi yasimi bepem na yeda so kra e de ba Ghana enti se ka to say ya ma yani na ho ne anhwe ye ne ma yi a dachi ye be kra nsuo di aba ye be kra. And when you look at the story of this lady girl no e so strong and powerful to the extent say o NDC o no ye fine o MPP o no ye fine. Enti party bi a beba aban mu bia no ono mo ye fine. Enti si ama ye ni ama ye ho so a girl no beba o man ni se to. Ne lawyer no kra asem o kan de ye nko ho. Yenim say lawyer nkra bia de to de bia na oyim pasere ya kakra nti could be say one of the jokes aya na otai eyie no. But this is a serious issue. I was see ye jai amanyosem ye. Na ye hwe ne ye kan ye na afei empanimfo no so they should stop pretending. Omampani Akufuado say ntokwa no so obekwo ampampa stop pretending. Na mun face the fact omo ye in charge of galamsey no mun hwe omanim na mun kire wo mo obi bia ye bodi di so ye galamsey ni bie no mun kye wom na mun kekare manim manyamesom pa asem o fight but mo boa munyai saade no utie report a free western region eba ene elembele ena no obi ka se excavator mienu ayira mo kohwehwe ye wo Ghana ha na excavators makomako 500 eyiraye ye nhu bepem ne na mienu ayira mo kohwehwe afi hwan ho 500 de kra ayira ye nhu na mienu ayira na mo kohwehwe utie minerals commission for nsem mo ka omo se nhemfo MMDCs ene nkrofo bi eka ho ena ntokwa yi kwan dendenden ampanimfo enim amanyofo a munim but moyi mani na sisi akra de lembele de akra de police commander well lembele nso so yesi ono nso so ho bom mu bi police ni a wo so ono nso boye ho ba no na ena me ne wo ka sai
asojafo ya abayi bebre no akora ni je say ye be assign no say omonko mining site more than so obeko peacekeeping training peacekeeping missions sojafo no aba no bebre no ani je say ye beka say ko galamsey site ko bo ho ban kura chen say ye beka chen say onko peacekeeping mission sojafo no aba ni bebre o mani je ho adentia because when they go there omunyo omo share me problem am we nyina ne say edie benti na obi ono no kwakope na no aduane keke no ono momu ne ya kire no ne yama ne 15 years no wadam ne yama ne 20 years no wadam na omo no omo ye galamsey no ekoje nsase kototo machines akese no omo de omo da so ne nam ho enye se yenim wo mo yenim wo mo but ye pretend say yenim wo mo omampani if you really want to fight this thing and win it shase efiri wankase wa fichire ho shase because information ya yemu bi ya wono enye information ketwa ena nkrofobia shase unse ayi papa yi Godfred Dame and I was so happy so mampani ba publicly ebeka say or throw ni full support to the ama Godfred Dame and nkrofo within MPP efrefre insem trofo ni bi se hwe moment che say oma bi say omo be bribe omo me ma wo fila omo bribe nsem trofo no na oma hyeda keka nsem bone de afa Godfred Dame ho na nka mampani akufu ado yi na firi ho se na be yo mbetumi ayo ma de because Godfred Dame akantam adinsie sese ne tie bia no sa Aisha one case obedi akire na obi bia ono so ye one of the cohorts accomplices no obema na face the full rigors of the law and into oma shase a omode sabotage edi wura mu so mampani nyini mfa mfiri ho no mo na mampani ode wa no aka say you are supporting him no men kan sa akeke support him with all the machines, the equipment, whatever things are. Mo feel say onya ebeboa no amana prosecute no. Mo fan support no. Na yen sha se en hold people before the law. Yen form ntum ne nyina mfa ani hwebi. Esikafo no e wo Ghana no, yen form ntum ne nyina yen mfa ani hwebi. Na yen hweso de. Ente sa de aye kekare yam nima manyame so mpa. Awurade nkan ye ho. Na adom no so mfa mayen oma ya hoɔden ne akukuduro a yebetimi dia ka no kra kire yem panimfo bibi ikoso na nya yebetimi dia kode atia na yenya ise ye de galamsey no eya amanyosem NDC ne MPP mu nyina mabre so na galamsey ne wo ho mo contribution ene sen ma mo mfa nya amanyosem mo contribution ne sen Awurade hu ye mobo won kan yen ho ma yamatie fo kwan na omonsoso mra metonkra na fe yen sorry so yen de ye wie that was the peace of our mind raw and unedited and ye de sa analysis no e de ama ye mo mampani kasa na fe ibrahim bi fellow citizens I ask you to be citizens not spectators, citizens not subjects, responsible citizens building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Me ba to numbers ye didi juma 0201944485 and 0554820910. First caller ba yankofano udini baby akase free. Obuoba dancing ya akase free odan Roma. Mpacho yinti o. Obuoba no pe yamisha waya de wajujum yopo na ne yete se yempenimfo no me ne amanwu so mu nsuo yame o. Eya na obla na omogbo no mususu se post na ekura omo no omo ana omanya post na omo de ye dia omo de ye but omo nim se omo kwakubu hu atan o o mine se na omo ya we galam se ye ko chama huntumi se o tu galam se MPP fo mpenifo bebre galam unya mimi nim sa chama huntumi tu galam se o wuni ba mimi nim ma menka na nkrofo nte se na ye radio no nsu nim ntia akire asambia ba obekoyiwa no radio no kan me na me kan se o de me no ma betina atrato yo yenti o what ya say omo mpenifo ni na ye adwuma we na ye sori so ye se galam omo mpenifo aso na mo ye ade we ta kwa se de ye da ya me no o ye dumi ye motum ye sere ye de kire ya me so mani ya de ye se ye man o oboba ya me shira o me na ya wa jin sakra ndi
ɛyɛ de o enti wo so bra bɛto wo nkra ne yɛnkɔ anim wodi ni baabi akasa free ɛyɛ na ahye ntie wɛ Banyame nka mo ho. amen Oh, baba nanse ye papa de ni mo beka asem bi. Eme koye hey. On se asan ho ya asemi akonfirm o. Video ni ade o so woni nyina woni mu 24 Ghana ha o mu yes adwuma no. Wow, enti abe san 24 na esia na eyi obi so go defend no. Enti abe den e na ayeye. Die mo ma kwan sasa wa mo modi a. And 24 bobo mudi o Ghana henya so obi abo bi din ya uzi ni mo so me na sempe ma trade da so ye bi. Oh, enti senya man na ko so ye 24 na na NDCPD. Omo anu etu na ma sa wa kwan so wa kwan no so bi. Enti en ko tum so mo mbeka ni de. E be ko so sa omo nya idea ani e. Muni nya nya adwuma. Nyame enka wo so ho. Usu betimi aba 0201944485. Me ba cho udin ene baabi akasa free. Mpacho yentio mepacho ano pede mchamo cheka nafanya na hwe ye koso na nyina wangu ebra so se wangu ye nya mesum na ida kata ye nim na ya hwehwe nim ya nya tomo gana hara ye pese be kanu kwenu de se Kristo for my but ye kanu kwe do for presenters kanu kwe o mem ni nyina obi kanu kwe dabi nyabotre ebi mo me ba nyabotre mi nya nyabotre enti wo wa frɛ nya no kre na obekan dabi na asma mekene nyina me say me ba wo enya no kre na wo bekan ya na enya no me ma femi de me say me kanu kre ba enti sa wo ka se Ghana fo nyina nka no kre se wo anka sa kra wo no hu ani ni yi but yes but majority no I feel yes o kan sad ya yenko yanim yentio dese na esi o man no ye nyamesuma ni yedi no kama wo sade nipa ne yade na nyamun simpi ne pa ne nim no kan che asuma se de o ye ni benja ise bia no kofi obi a nipa ne bedi be man enti no damo ase nko so yeduma nyame enka won so oho me ba ton so betumi aba 0201944485 and 0554820910 udin ene baabi akasa free hello kwabra bo ahenie mpacho David nana me kasa free oda ya mpacho enti o nana mpacho AHENKAN FM mpacho ai that's it. Really na dibia ya se nipa nim no crap na wonka in fact nana do me penasem pa do I didn't vote for him but I said what me SC can say what do galm say no pa number 2 first question NPP National Women Organizer no Maakye you one who body lows, including you yourself, put Instagram say no way. Just for question and yamano. Me pacho minim say or ye galam say why? Me pacho Maakye Jemfua MPP woman National Women Organizer of Takwa ya I am the credit direct inti say or ye galam say campaign inti MPP inti ya be fra kwa so betimi akodi adanse ye de ya be fra kwa betimi akodi adanse ye on hey, share. Now, who can say galam say so we go to who ana? What is why I'm saying go to who? Exactly. Thank you, but that's then I told you for question and man. Sa do dia no no binu mienu nyina ni mudie ntia. Na na do ka so bia why galam say bi mu question and yam. That na do that. I don't know what question and yam. But why a question on? But me I want mutie o amutie o de mutie o yunya. That's it. But I think nyame enka won so ho udin ni baabi akasa free. Ofana ni apombo ko de. Krista do me hoya. Me pacho yintie o. Obo. Ofa. Kana ye mai musikie. Ya bi kuro. E ko pe dia bia. Ya ti ya. So mi so fini bia me fa nyina nyina na ode ko. Obo we eni he. Ayata na ma ye ti o me yan fi ho ayi de asiye. Kenkone ye ko gobi. Ta to on de ogo. Ye bre. Enti na benfo mo hweta na mo ba no wa be fa. Ani ma no mo de ko. Yan so ye ti egum ta de. Me ya o kan no. Obo ha me. Yenso yeda se udini baabi akasa free. Obuoba Georgia ni o me kasa fraud ya. Georgia yinti we. Yo Obuoba na pede na me shaw na zuma obo oni ukru ni na. Obuoba aya na me tete nsem dia Obuoba na me koma na me temperature na e ko high.
Obuoba we season journalist wo de wadwe mu da ho wan kasa wo ni me say aban yan kasa o tisi entron kwan na wodi nam wan kura anya na hwe na asa wan Obuoba enkosi ba bia we on we say so makoyi nkra bi fada taama no obo start ya no de ne president nan kasa kwa na ni so beti no na asa wan no kwa ye da no final for be ka jo so oni enso Obuoba mo man yan di inflation ni pure water ye beto no 5,000 next week in Kwane, no ma born ya ban with the mania, which shall you do? So, no, moment I want to do that. I want to know to see that. One gets our moon in the other, I could see that things in down. I'm one. Oh, yeah, you know what would be a Maya Ponzi scheme, maybe a mouth with it. I ban so you or the bonnet crib. Then I'm one franc with the Ghana. I want. Wow, I can't be a man. Oh, yeah, that's it. Georgia. Yatia Georgia. You want to do me work free? Oh, Henny. What about it? Yami Adumo now, say. Oh, what then? A prince. Amen. No, for no more. This one can't for you now. Well, I come back to say, oh, God, I'm saying it, exactly, you know. Would you be blah, one chance here? Would you be blah, one chance here? Now, someone Phoenician, I say, you know, I am one. Like I'm saying, you trust him. Then penny for Nakata, that's a deal, my parent, the penny for our Mudinets, no, one need to. It is a song about the no more child, then it will be higher. The grand son also, then we say, sir, almost with the excavator, soon, Omoha down the issue. It's a excavator, so many Tabia, and you will be on a bigger was, and we say soon. And your mom excavator, the 24 now, and as I said, I'm saying, air courses are. Then yes, the Indian Moncolana, Munana, Omopa children, and I say soon. Okay. 24 now, Emutaya. Is the effort. Now, you're saying it's Papa, you're planning a control free, will be my sugar badia, and then I bet you, yeah, you need to be any of the now, some of them will be the moment room, and the area. And made us say, Yati, yet I say, Prince, you're free at Chamachi as a buyer, and if I told you, maybe I can say free. Obuoba Steven, Mr. Steven, me patrol me ado na swear. Boko Obuoba we program back when I work on mine. I just saw catch me. Yeah, I work on mine and say. With the radio stations need to be acquire at my phone radio stations. And on my fat ejuma for our moye mojuma. Normally ejuma phone be brain I have for my omoyen central for the bible or omoye almost more part. Oh, it's a question. You man are no yes and central. You man are a radio station or the body room and coffee thing. On no shenny pan a penny or shall fit or in a party member. The bed and no credit or how I can. And any problem I also because on my way never to charge your man yet no crab a dead. If I send the banana credit woman wake who told you radio to awake, who do radio to awake. At once a penny no woman, why not this or bebo one and on to him what? Now do radio better one way challenge it, way defend it, way challenge it, way defend it, a bed and or man I Obuoba AHENKAN933FM. Nyame enka won so ho bra Steven de ode buy no me pacho yegusu aye tonkra oju hu di e wa kukudura no wa free bi odi ni be bi akase free Obuoba AHENKAN933FM. Hey. Anya ni hia ni na boko de nyame adumo na ba jon so nyame tiase ye de radio se minia ye ngalam se ni ensensemi the question I did kind of say bibi hwan ya ye boni din o ye den and oba oman yi mu enam ya ye mpanifo ni bi so and the chair say we were ha no be ye ye toso nyankopon de sa gold no do oman Ghana say ye fa so na oman no ye di ye Obuoba ebra mi shakatekete no mutu galamsi uko to botomu no mutu galamsi nani nyina mu no
na yɛnsuo no nyinaa nso na ɛɛfɛ a ɔpɛsi a yɛnsuo berɛ mu ne yɛsanom nti mene problem ne sɛ yɛpamo maame anaasɛ yɛgyeli no a galamsey ɛtuo bɛtwa ɛwɔ ɔman mu galamsey no obi nka sɛ ma obi nyɛ na mmom yɛnsuo no a nyankopɔn de dom ɔman no a ɛɛsɛe no ɛno ne mene problem sɛ yɛbɛhwɛ na yɛtumi asɔpe atwe ho afiri nsuo no ho tete nya na galamsey ɛbɔ ɛnyɛ misha ne ɛnwɔ me mpo enti sɛ yɛbɛtumi up to that ɛyi ne deɛ a na yɛabɔ yɛnsuo no ho ban deɛ a ɛnka megye de sɛ ɛkɛbɛboa yɛ nanso yɛn nyinaa no ɔman no ɛnhyɛ bɛyɛ sɛ yɛkɔ yɛanim no yɛkɔ yɛkyi rada kɔtete no mmom na nsuo no ani afɛ yɛkɔ yɛanim mu yɛasɛe yɛ nsuo no nsuo yɛ nso na adrafoɔ ɛde akɔtom a ɔman no mu no yɛnom nti yɛnkasa yɛkum yi no ɛno nti ne sɛsi a owuo bebrebe yi nti nea yɛbɔ mpaeɛ ne yɛserɛ ne sɛ ɛnyɛ maame a yɛreka no asɛm yi ɛyɛ bibimanfoɔ yi ghanafoɔ ne yɛdi n'anim ana yɛma ne yɛdi saa adwuma so yi nti bɛsɛn ne sɛ yɛbɛtu galamsey no a yɛntwe yɛn ho ɛmfiri yɛn nsuo no ho na nsuo no mfa no ntoma pa ɛmfira megye di sɛ ɛfa no ntoma pa fira ɔman no nso yɛbɛkɔ yɛnim ɛna sɛ gold no nyame de dom ɔman no ɔnkaka nhyɛ asase no ase yɛnkɔtu na ɔman no yɛndi yie na mmom no baabi a yɛbɛtu no ɛsɛ yɛde adwen ɛtɔ ho na yɛbɔ yɛn nsuo no nso ɛho ban ɛdase mu ne nyame nya adwuma nyame ɛnka wo ho honorable Clement Atifa ɛnso so ɛde a wɔde baeɛ ɛno no ɛni nti sɛ na megu so a meka ho asɛm akyerɛw no Aisha no me no kasa yi on 28th of March 2015 no yɛ grante no indefinite residence permit a ɛkyerɛ sɛ wobɛtumi atena Ghana ha no mo ayɛ adeɛ bia ɔpɛ so wɔyɛ ɛnya ade bɔne na mmom wobɛtumi atena Ghana ha adi dwa wobɛtumi atena Ghana ha aware awo ayɛ bibia mebɛtɔ wodi ne baabi akasa firi mpatɔ yi tio na yɛn nyinaa yɛ Ghanafoɔ no sɛ botae deɛ yɛma yɛ botae no nyinaa nyɛ Ghana ntirima sɛ yɛanyɛ ne saa na yɛsisi a yɛn a yɛsi so yɛpɛ yɛ deɛ paa deɛ a Ghana nyɛ yie da mekɔtɔ aba na sɛ mamfa ntirima nsi m'adwene mu sɛ mekɔ akɔyɛ ama ntirima a na sɛ mekɔ akɔtɔ aba no ama mennɛ deɛ no deɛ a ɔde ahokyɛ bɛba fi sɛ deɛ yɛyɛ bibie no wɔakyerɛ sɛ yɛdwene ntirima ho nti mpanimfoɔ no ɔmo ne ntirima no ɛba no ho sɛ ɔmo firi hɔ kɔ a ɔmo gya hɔ a ɔmo gya Ghana hɔ a ɔmo ɛbɛbɛkyerɛ sɛ dɛn na ɔmo bɛyɛ ɛsrɛ ɔmo ma ne saa deɛ no ansa na yɛto anamɔ sɛ saa deɛ yɛde ɔhaw ne ama ne bebree na ɛbɛba ɔmo ɛba yɛ akyire so ɛda ase okay yɛn nso yɛda ase bebree yɛda so a yɛfa mo kɔɔso no nti wogye wo ho di na wowɔ akokuduro a na wo nso so wate asi mu na wama Ghanafoɔ nyinaa ate wo nka ɛbɛtɔ wo din ne baabi akasa firi ɛfrɛ me ɔfa kwasi mekasa firi Uta ɔfa kwasi mpatwe ntie o ɔboɔ n'akyia mo nyinaa yɛagye wo so ɛna ɛteɛ ne sɛ saa galamsey nsɛnsɛm yi a yɛka yi ɛsɛ baabi a megyina me no ɔkasɛ megyina berɛ mu na sɛbe yɛnsuo no ayɛ no wei ɛnsɛ sɛ yɛde yɛ party sɛm koraa kɔ sɛsɛ ya na adeɛ no ɛbɛtoa so ayɛ deɛ a daakye yare a ɛbɛba Ghana no yɛnya ano aduru enti me deɛ mema dwen ne sɛ saa ahyawan no sɛ yɛate no na sɛ yɛ nokorɛ yɛhwehwɛ nsɛm no na yɛ nokorɛ sɛ wayɛ bɔne anaasɛ galamsey no a wɔyɛ a daakye yɛde yareɛ bɛbrɛ no ho nti ne yɛate no anaa yɛ prosecute no a mefoa adentira sɛ yɛwɔ nationals bebree a ɔmo egum ɛwɔ Ghana ha enti sɛ me deɛ bɛyɛ yi a yɛn prosecute no na yɛ sɛ de bɛba no wɔntwa ne nyinaa wɔ a wɔwie a yɛn sanfam no kɔso ntumi mfiri kurom ɛmɛsɛ obi kuro na wowie a wasa akɔ akɔtena mu enti aban no ɔmfa ne nansi hɔ yɛta n'akyi wɔmfa ne nansi hɔ na saa galamsey adwuma no deɛ yɛn nyinaa yɛ deɛ ho bɛgyim na baabi a obi ahyɛ a ɔdi saa awu kasɛm no bi a yɛasuzu no yɛda se bebree nti Ghanafoɔ ɛna egu so a ɛrekasa no aha nso na Ghanafoɔ kasa aha ya nso na Ghana etie na menya ne ntie sɛ wokɔ ɔdan senior high ɔdan school a security man a ɔwɔ gate na no hɔ no yɛsɛ wabiem a Mr. Harry Latte woyɛ security officer on duty ɛwɔ ɔdan school yɛnya ne ntie sɛ wabiem a maakye ɛyɛ
Kumho. Enti openi Nyankopon kan ho Mr. Harry Latte. Oh, we too much. We too much. Sanso and I'm sign for this glorious birthday wish and sign Emma Ubium Gabby Newton. We are professional trained teacher. I was St. James Anglican Basic School, Medina and crying. It's your birthday today. Happy birthday going out to you. Live to be 93.3 and beyond. Certainly, we'll be the last caller. Udin, baby, I can say free. Oh, Obuoba Brakwame fire pong. Obuoba, the thing say galancy as some now you can have. The thing say, empenifo na omo Ghana hano. Bebre ehye galancy jumanasi. Especially my phone. Bebre ewu omo yibi. Eno na ama ekono entumi nkono. Ndi sanke yankopon ya adom na mayofo ni atwom ho afigam se adwuma no mu na ebeka individuals kwesiaga because nipa no kura no ana ho de ko ya galam se ne ni ohe no yo be ya ekole o shamre mba bi kole kwachi na on kura we dwane hu na no we dwane oh na te se o ma mo se issue o mu tumi divert issue o mu di kwan na to ha no mu tu issue ni dabre ni na de empenifor mu iska. So it is uncommonly in a better idea of man penny as for no more than more by more, boss obran. Common jai. Yamin so more for money to Yamin no munja or almost moving because Nina Yajin Sacra. Nanka was the same Subana with Janwa paid my for fry. Yanko Point Shrine. Yamin family for about what my or sir. So, the answer you be too. 3 days to but Yamfa Papa so, sir. And I may make many BI. Menoya dream. Wow, fast be cross many BI. Menoya dream. My any percent age me. So, Menoya dream. Yet I say, baby. Nimsi, a very good morning and confirm. Afi odan in kwanta clinic no so emu adwumayefo nyina maba wa nurse fo no am ho fefe no mu nyina ya mamu good morning afi nurse fo maba wa no onwo ya adesuafo e maba wa no amu sua ade abeye nurse fo wo odan community nursing ho no oh mu ye too much yankopon ka mu nyina mo ho. So happy birthday, though belated, Encore Enfama, Mrs. Evelyn Tay. Na endra your birthday. So happy birthday, though belated, Encore Enfama. Live to be 93.3 and beyond. Yeah, we. Mame fast and confirm wa frey wa test ye wa nanka wo press obebam nanso line no ya ne so aye she yanda mu nyina ma se mo nso a mo antimi amfre doso pa mame afia broni ani opani chumasi wona we yere anope ye chechia mu nyina anti adwa anope mamo wache achi asefo ye chechia mu nyina. Mame fast and comedy and kan kwame yabo no any executive producer adwempa hene Kofi Mensa Kobi K Kwame Asante Billy Man omono kabo mu meeting Obuoba Ofori Amanfo Yakopon ya adom a wochena ye bese na hia but anwumre yi we still have another date I know it here new boiling issues. Near Koye, or a number friend, a boy about so young Koye, no atwin adwen si so no ate ase ama say any pane form, any pa and a editor. Honorable Clement Atifa, one way Abigail. Good morning.